Edie tamu no chuku ye de ba won che fefefe de eti wo ibi adwatondie bi kura na peso de fam na ja yetumi bon de ruma ada sate wonka number ma memfa ma obetumi ne wanko ni mrantie don ato kese no aboa mo anya ginasie e wo dwadi mu number is 0240 889243 and 0247995160 na woni efia ha ago eye froma no wo mo atumi ato kese wi enyume adama ene boaso yemu na ewen sama wudo nyinada yakenkan dia mamo samfo ofa John entwi bosia ko labo na dama na so ni nsemi so dia ma yasomfo nom no yeyem yenumidin mame adwoa nyanta tando meni asuna ohene kwabena boaten afika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi nyamba ne senti ensam awodra yaboabo no kase bredu yehye ensam na se e de afri nknabuni mantamu enra da yabo mamane se ensu kase a ahomache so de ya toye eno pebre mu nyina de kona wi aso na eto won kran no e de nkrofo bebre no na eto ensohwe ne amaniem ene ewoni ababia wote no nyesoro kakra bi a obehu ane se social media ne so no ensuyiri ensuo na yi afa nkrofo womo mutensuo ni womo ensuo no kraje womo kra ha de afri womo nsam womo ensuo ni nti won majapode bebre no a ensuo no ede kono akwakwa bebre aka ho bi Ghana National Fire Service aba monte so ede aba beto dwa se enipa enra nsu kase ato won kran nyame ya adoma yetumeje womo nka no eye ahanan ene aduoso enu 475 na wachichem ebunkonta no emuma ni mu member ni aye bia na wo haw ne kase na wa no rescue team no ene obehu se na asrafo ka ho na wo mode omo ka buburu ntumdom didi akire na yetwe nipa de afri nsuo nim na se ade no eni akwakwa yenyan enra pa ya na asem no akwakwa ya rohosam ewo enkna ya na se nra fitina no kwase da mache ereba besi no adwo ne de enkran fa bebre no a eni ensuyiri ekopie mu ewo ho ade ba kwa amane ya abraho kase pa ne se beebi wo nsuo ne to no eja dom eni ekwa ayi tema okwa ha cho okwa se kompatemu ho okwa ayi tudu mpatemu ho ensuo ne to nyina da na eja namu a light nsu kiki nkrofo akwakwa ya abraho sam ensem bebre ho nyan na aka ho bi ema tema regional police no panyina wakasa de ma wonum eye DO2 Ebenezer Yanzu yamane bofo ne nakasa na de esi ye nyina da waboni tofua enkramonten so ne nsam eni. The incidents started to so from Sunday na be see and run say within a 24-hour period no na say ye di hunkatan abano na nipa kase na no won ahu akọ dwemu a etimi ayi mompana de won ye bonan ne edokun enkon 479 na letimi abua abu mo epi ye won akade and ko a point of safety that's so nipa ba ko epra ewo emu various places na Spanish no apple the most brown and tema and that is you know it's me so me I be cram put say do from yen sa and team we say is really too hono and the idea ya ya first say is really it's me see from ni na so nsuo no volume na etoye the volume of water etimi etoye ba na no air the enti na say and the account to nsuo no so etimi ye the ekonsa na emu no so no betam say nipa so ye ebi so eka ho na ma ye nsuo ye so etimi ekoso and am say the guy ko ye nsuo afan na policy adan esi so Ramsa no mu policy dan so mbaya nyo anomon na obi ede apesi adani etiwo anaso kontina bia kosiso abusia enra hosam a esi yed ewo enknan ene ne ntwa so mu awra hosam na kwakwa nsem bebre we yi ene akotie yi DO2 Ebenezer Yanzu wakasa de matema regional command no Ghana National Fire Service na atese
One Professor Kwame Jenny Boatin Kokoto, Etchensa Enkomoyi. Eljonfo na yete mpoano de na anwem Samson yete yi ensuri mu de na yirimu a. Ensem ya mampani John Tomani Mama Busonfo wodon so de wiemu aprobo ede gugu so de nani kotua wisa ne hwene santebon e fankra ne potebon ya kokofhwe ye sese anoma di nya papa Busonfo wokohwe da hwe se de na wote wiemhye ne mu na wohwe monten so na bra Facebook abehunu se de na papa na wohwe enkra monten so no si yi menkra pa ni yi nkofo diewu chese what ne se sumra no oba be huru mampani odi ya wo ne yasie no awro ho sempa ohuru se ayi overhead asie nyina yese twon su ajeju ho nyina bo so a enya sem ketwa na wo bra mampani bo apro bi ye no nyin se foto kese ene se papa wo bo apro bi wadavroma ede na ade wani hunu ye ene bo chirichiri mu se dem de mani hunu ye de mi hunu bi da ensu yiri won kran ye kan su yiri ene kran na wenu dada de no na sembre bi abesen kro no de untumi mfa wei entunu o wo cheche mu se so hwa afimpinu ne adunu 90 a isi ya 85 mm chese nso no ne kaso yo ne ntremu ne se ne sitoye no eno ne 85 ene sa akọ animu 2025 no ekọ 175 no chese wei dia kọ nanim 2026 the end is 333 chese tribu pa no chese ne ekokoso bie enoma bia so brachie ne egata mutie no ne sa no ma no a ye ntama hunidie nsipinsi tamaye no onipa su any buy no si ni dwam se akofa ye nyina tumi ede aba enti we no yade a akọ hadwene papa enti mampani John Tomani Mama obra no chemche Otec FM. Unfortunately, the flooding has been very extensive today for several reasons. One, the recorded rainfall today is one of the highest in several years. The Meteo are looking at approximately 140 millimeters that was dumped on Accra. Last year, the maximum rainfall was 56 on a single day, and so the volumes are much higher. And so there are many issues to the flooding in Accra. There's climate. If you look at the rainfall pattern from 2024, 2025, 2026, you see that increasingly every year we're getting more rain in Accra than we used to get. GMET say that in 2024, for a period of 30 days in June, we had 85 millimeters of rain. And then in 2025, it increased to 172. And then in 2026, for the same 30-day period in June, it increased to 333. And so the waterways are not getting a chance to recover before more rain is dumped. And the wet days... Eljon mampani John Tomani Mama anso wasanso toaso diente nsuo no atumi abetan kran no ne ate no hwese o hwe akuapem wo mo bepodom ne ate no a ene Atlantic Ocean no a enkran question tem sa edise nsuo no toa no a na se ante mre kakra ntem na se gusu ato a efom wo na ebia sa ato ntubo se na ayecheko mo se yiri sa ne nam miaye ne ade a chese hadwen ti we de o se ohunu bi da yenti mampani John Tomani Mama ensema odetwa. But then there's also the engineering and the man-made causes. That is, like I said before, Accra is built between two natural bodies, the Kwapim Mountain Range and the Atlantic Ocean. And before Accra was built, the streams used to flow through this plain to reach the sea. Now, the British brought the capital to Accra, and in those years, it was not a problem because Accra was a very small city. But as the population continues to increase and people continue to build, it restricts the path of the streams on their way to the Atlantic. So that's an engineering problem. We need to see how to open the channel so that the water can pass. But then there's also the other aspect, which is attitudinal and human behavior. That is dumping garbage in the drains, putting all kinds of items in the drains after we finish creating waste. Instead of sending it to the appropriate place, even in the air, we discovered many illicit dumping sites where the wetlands are. People have gone to create a waste dumping ground, and they charge 20 cedis for the Aboboya to come and fill the waste into the wetlands. And when it has filled sufficiently, they sell the land to people to come and build on it.
Eljon for Penia, yet is a what they are nudistamo egu edwamui, Mampeni John Dramani, Mama. Now was some way young honum, a fissam swap for Nukoyan a year as Mwase, Marashebejani, Honorable Mutakamu Barak Mohammed, they are two just say, and go for a Renoir cousin Kawe drainage, you know. One way who be Kakranka Winky and Hunu, dear a call yen was say. It won't surpass a drainage system, no. Yamani come where Bapa, now so. And what dear Qua dear. And Quamocra, dear woman named drainage, Cassia, one more bay. And I said, Ye Babru Subianke bet to me. Esia to Rencham way and no quine. Sansa warrior Japadia. And run swani de choir. Any partner ten swani. And Crawford dying. And Crawford the shia, one me free moi. Nessa, dear baby, I can't con and crying. A holding system, no, and no custom to say, Eya had Jenny. Now, honorable Mutta catch the moon. And you may be a was say, yes, na to me buana sawa howie or may. You to me shano, nin somebody to ja any. We could have had the best, cleanest drain. Accra would have had it. I don't know whether you saw the area, unless the whole of Accra was supposed to be a drain. It's the only way you can say that there wouldn't be flood. Are there other human activities that is exacerbating this? I agree with you. Yes, we could have still, maybe it could have been as worse as bad or as bad as this. But that's why I just oppose it with countries that are very rich. They have the human resource, they have the financial muscles, they have the best of drains, they have the best of brains. They had flood and people died. So let's not make it look as if it is so evil. I mean, I heard you talk about politicians should feel ashamed, people should buy their head in shame, people should resign. Please, ask you and I, since we got independence, when did we get independence? Country is a very young country. Now, worry a young woman, so what done or day a chop pack a sea pa. It was so say one more major dear on my dish year, and what kind one ra, and can sweetie munna. Would you not abide and paying for a name a patcho? The flooding was really widespread. It covered over 25 suburbs in Accra. Often, as we speak now, the brief I have is that we lost 9 lives, and I think about 4 persons are still not found. Those who were washed away, they've still not been found, so we say they are missing. So it's very, sad. But just to let you know that it's a global phenomenon. It has nothing to do with how rich or poor you are. This is a developing country. So let's just suppose the argument properly. I am not holding grief for anybody. I know that we could do far more. And believe me, you know me, we'll be passionate about this. We need to be able to strengthen our district assemblies so that they'll be able to take the bull by the horn. Because remember, governance is a shared responsibility. Any a quotia ye a interior minister or Mutakamu Barak Mohammed. For the interest so na Yankon Kawi Achuma municipal dumu. Ena ye krodno bison for Enra Yankan Binshi ma professor mo popa ye. Ya deji se radi God yesu. Ya keka mu bia ne se ya ye se efie ya ekuta na pombe aduasan bison for eni japa jampantutu afranam efidua yi amasabra meka se tie chese won mo wo mu ne de dodo no wo mu no adane etukotena ebsonfo ejano hyase be no ndu anopa no ebremu nipa mru ofa fon anahye ofa baji na hye ofa bompaboa na hye ene Ghana jesi no akoba ko se manfa hwe nanyem Ghana jesi wo koye so kofa na hye chese na nya asem ketu akura ni amarbo benjima kwate ebsonfo no de bo penhwam wa wuduru ho ene wo chese etimfo wo mu ho de wo mu kiremu se entwe ye documents ahodo ye wo ho ene asodum nyoma no enkonwa den enyapade ni nyina ene ma mba akofra do susa no su entuma yi Mother's Day me bed be chemi nyina hye wo mu su na wototo srepa se yi adomyefo wo mu ya adom ye sremu adomyefo no mu sra ese mu beba wo mu akachi abanso beba na jamwo bi ese fata bia no matumi dia babeboa na dumjadwuma kunsu kasa wo mhye se ye te code no yantene to so amfiense enwe ho se bantumafun ene so di penhwam ko yi kudum ni ntemso kura ni optionfo ne se ahyenyapade nyina atemfo wo ho ekasa yinti wo mu mi wo kulum ni efleme mi wo kulum mi wo ketia
me tifi ha me yele so chira de wajam kwa ba isi bedu ye fi ni na hye ni na ya mfa hwe bibie no mo ya fa bibie no mo ya tuma fa no fi ho no obi o tifi obi en man fa hwe ni na hye duro be kula sisi ade de do de enyamwa so metima ka ni enyamwa pa fie no mo chese ayembo bibi chese bebi me kwakwa na kula ya den Elzofo akosemu a manfo a wo mo ejapade ahye wo de to Otec FM benkwante edim ene Koko TV no awie yenyina ensemi so na awie ensema wodrobo no edebra mu nyina da yemfansi e wo hasamfo ofa John Entry bosi akolabo na bedi akire nana kwadwo apia Professor Kwame Jeni Boatin Kokoto eja sampapilo on madama ne boaboa ensam na no de mayen Facebook YouTube kwadwomo adama wonya bi ehweye asomfonom ne de ye mienu midin mami ajowa nyanta tando menin asunaba ohene Kwabena Boatin Kwabena yakon me fa birthday we entwaso na yenko happy birthday we eko ede ama Papa Chris wo German abroach mem wona wo ye ba no dani ya woda also evangelism ministry ukoya na ye ba no dani source radio any ni TV eradi enshira wonyo kese na wono ma wodai emuni ama papa pani nyina yesre edemao birthday wish we free atakote Henry dodo na efreno atake ose krum radio and what the birthday bye adwa mamento so na asopani menwehye no asopani Collins Ajuman be kon South Ntweso basre aso no wodi mu akote pa beto congregation hodo aha wura Collins no colleague na wada bibiru so ko adum so a businessman ho happy birthday to you Nyankopon enhwe so afresopani nyina won fanchew famfira dum kwadum wate menu ade wo ye bia nyenhyira emfama ho ai abadu fie ne kura mu nsopsonfo yenko we nso kachiri happy birthday sa na friend kachiri oko akrofo unique ladies wo eye boasia odum akote pa kachiri di na woda panne nyankropon hyira wate na tutu akrofo unique ladies so ene wo musi ni dwam se nyame hyira ene wo sere edema wo ne obe bia nyinkudidi emfa ema ne kan tato ene amen adwanti yaso de da na se akra enkran ya ye de unkonkran biomu they see ade me sre schools especially yes say okoto se ononko abodwe se hia ya sisi nke ne first ne sensuously de ho but they say fa wudi num preko because they say the ekono ehu na no na mehwe yeyi woni afrim say that to no rise ya na rise na akwada bi ka ho enti ye besre sukusu a yenso ye wo santimai mu say yenhwe de asi won kran na yen faje susudua ento yenso ye de ho kire say ebra ensu agemu a etono mama ye mpon kwala no especially oni any school buses no se woni bia ode man kwala no ba bi panyina menyae nkwala no obi ankofie so obi ankofie wo yesa me de yesa mapon bibi kokoto akwala de wokwamu a wa haba tai no kwasem enti yema yani na ho pa yema yani na ho pa nje bibi free de sin we say no se be hwe na dura no pa na se ade ne kura ni adi se ya me to be catch them boys say more rest ene nko ama nje because we say baby ade ne konehu ehu se nsuo na etoto no se ne na no na mehwe Matthew fuyi na analysis ya omo ye ba ene se ne nsuo ne beto no e se de etoto to ikura no ye animu yi e be koso ato ebi seba Ghana Matthew 4 kinds e se bankrai yenya careful de free Togo bandie e se bankrai Nyankopon hu ye mobo relocation on bebe ba se wo study a ho afi wei ensu toye no miaya enyiri de nyina hyase yiri miaya enyiri ye wo manta mo a enkuronkura anka den se obete se yiri asio ba se no ni nyina hyase yiri beba ye ya asana ba ne adwa
adeɛ baako a yɛne tua de yɛto bɔɔla gu baabi ɛnsɛ sɛ yɛtugu yɛwura fi galamsey no sɛ neayɛ a ɛsɛ sɛ yɛnsuo fa no saa nkurɔfoɔ wei blɔke nsuo no anaamu enti mansuo nya kwan ɛnkɔ enti sɛ nsuo no ɔba saa na no yɛ den a ɛti fam wode ɛmomeɛhwɛ takwa areas a na nsɛ nsuo yiri samrabɔy bie hwɛ deɛ sii yɛ wɔ samrabɔy ɛmpɛ dodoɔ sɛe ne ate sɛ samrabɔy nsuo atɔ a yiri sɛi bi ɛmpɛ dodoɔ sɛe na no kora na me sɛ tie sɛ yɛ sɛ ɔmo mansifoɔ bi hyɛ da sɛ te yɛ drone yɛmfa nwurawura ne yɛnhwɛ sɛ nsuo kwan yɛsi yɛsusu sɛ drone ni koduru baabi yɛtutuo bom ne yɛtebɛhwe fam I'm telling you sɛneɛ seesei no hɔ yɛhwɛ nneɔma bi no sɛ yɛameyɛni ana hɔ a ehu je the extent agalamsey edi omeyi kono ase yeyi yani we mu dibi enti yenso ya ba yenso ye dibi ya nhwe ya yes ye man no na nka hwese asantemai mu ye yani puo de de hwa ye ho pe eye lake bosomtwe ho nso ho no ye de galamsey to ale omu didim ko aden we de mesre santemai wura say you will pa miura wada mebru ye bodi ma ye muso pia ehu sa amanyofo ni na ntumi a yewura wada masante ye oman say ye tena ho jai sante de ma amanyofo no a won be se no mo brindam na no e ba ya konfa no chefo strike ye ba yewura na no to mu wo ga ne ba akopɛ strike away no kwasem ba me de ya na ye mareho na no sante hene ka asem bi wo se dru de a owo na man hene ye wa abrempon mu nyina mo tena se ye hwe ha ye di se bibia wo no a na nsom so oko enti bo som twe ho lake ho no anyam bia wo hene wo ho enti de akosoi sabe sa henkro no onfa na ni tua pa wo hu anyam bia ye tu gala ebe nyina wote nyina wote wada mebru eto de bia enuma binum asebe na nanum binum ye no mu gu asantema ofin gu asantema ni mu ase dokre asante ni po yapo eni lek bosomtwe ye de hwahwa ye ho bebre regional minister iba ya wo hyehye yi asante first D&D ya nanu lake na hwaso de enye fe enti ye tena kwa nie de galei ye de akwa lake bosomtwe na lake no afedie ho abakwasam ne ade nyina akwa akosei amani aye tan adai enti kwabna yemfa ye ni hwe ho no kakra na ya hwe ho na all the time ye timamufo ne to ball agum timamufo ne to ball agum ball ne de timamufo ni pabonefo amamboyefo no wono moto nanso ya hwe yi a ekwan na mu a ensuo no obeda akọ obeyira faye yema ye ni na ho da mase yenso da se adofo ne ade hye kase bema no ene ye course no aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no ya sha ase mi twa me ho aba apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Anne, say nam sa, who bet ye the same wife nina ye tested positive. I num be no. Says he a coup malaria morning nina. I'm yina negative. Adia ho, 1 hour hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. A strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus mox no so to malaria no good. Malaria symptoms. At a say etipaye, a fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days na pavi ene plasmox mixer one no to malaria na sekra anya sa bia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox
ɛna Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ɛne kwada woni mfie du mienu kan o pharmacies ne Herbal shop FDA agye edwede nkrato yatum na nsɛmia mede ho adanse pa sɛ made hu na kɔfam ade ban mio ɛwɔ akyiro mi hu ne yie papa asɛ de abo asi mani so mani ne so ayɛ wisiwisi ɛso ayɛ mikusu mani prunsuo ɛfemfeme ɛwowɔ me ensɛm sei na wo ka dia ehia pa sɛ Dr. Reni bɛhwɛ bra by Grace Eye Clinic ma yɛmfa fidie nhwɛ wani no so enkosi wani n'achi nyɛhwɛ sɛ de nneɛma sitie by Grace Hospital ɛsan so wɔ bia yɛhwɛ asomo ehwinimu ɛne eminimu mehwɛ ENT Clinic eti mu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekaw ne sɛntu de nneɛma hodo awurawura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ɛne nneɛma hodo awurawura wasum no Mr. Jai ne bra ma ENT for ɛhwɛ wasum ne mfama da bɛn na hunu dentist ɛmo hwɛ wanu mu ma wo ka so bi ho no kokɔ n'achi bra me nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bra me hwɛ yɛde bi besi so ama yɛ fɛ ana mpo atu a yɛbesi foforo de ama wo kaka bi gyegyew ɛwɔ sɛ yɛtu a yɛbetu ɛnneɛma ama kan nyinaa wopɛsi yɛbɛfie bɛhwɛ wo a yɛbɛba by Grace Hospital so Kumasi Breman ɛbɛn DVLA office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 apomode mapade ɛno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture ɛtutu malaria na sekora sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoɔden aba busumi pii nie menti ase me do tie Hepa Plus mixture ɛne adwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no afei kura na ɛbɛyɛ nwanwa mbɔ aduro yɛ ma general well-being abusua pɔmudin ho hia me yie ɛsene bibia enti me ma no mpa fie ha hwɛ woyɛ Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and you also we Hepa Plus wife na abba no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu ka ho our pharmacies na Herbal shop atufo mfrɛ 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. FD agye edwede nkrato ya. Hey, opanyi. Mashosha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. Owo jajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akora de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1 ekosi basic 6. English every basic 1 ekosi junior high school. Ne ba ne combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi. Na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba. Na say we de school bi kura betumi akotu akoton am students o. Na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeni na sienkam. Ise nyuman obia ni nyuman dosu. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edididi. Otec nyamema won nyuma no, enkoso. Openi a wopi adwuma no, enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo
enkoso enkankan ko mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no pɛ enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwe bi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm wo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma ase kan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne kyense we kan say ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔborɔfoɔ enyanka papa wa yi bi Otec mo wonye nkire ne duma ne ntumpɔn na mo so fa abotre ɔdɔ ensɛm aya na mo tika ɛyɛ futu sɛm ayo ne ya ne ya ne kire sɛ wo mu gu anim ase nyɛ saa na mo tie wo mo ka sɛ duma na mo yɛ no mmra wo mu hu obi anim ase ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho efi saa bre do hwiri kɔpem bra wode obi a bɛkɔ na wode baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ on bɛhiesie na biribi atɔyɛ no awurade wa hoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔ ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyamo adom ne nti amen. Amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, nyame hyira wo, nyame ntu wo nkwam. Ene dwumadi a wudi, sɛde wosi yɛ ma Asante man ne Ghana man. Krobea nyame hyira wo, nyame ma wo nyini nkyɛ. Nyankopɔn ma wo nyini nkyɛ, nyame ma wasefo nyinaa nyini nkyɛ. Krobea, mera ho. Na nyame yi wo ma yɛ sɛ, nyame yi wo ma yɛ sɛ bɛboa yɛ. Hwɛ program yi a mo yɛ na wie yi, ɛfa abrante die. Hwɛ papa no namba bi a watimi ayi saa 30 million de ama no. Mebusa sɛ hwan na betimi ayɛ saa? Hwan na betimi ayɛ bibi ati sɛ? Me nyinaa ekura bia wai wo. O papa wo yɛ ahomɔborɔ ne nneɛma a wo yɛ no. Ɛno na Otec 1029Fm. Kande hwan? Me a me no kasa me nibio, me wura ho. Masu awie matini so awie na me no kasa. Nti de me ka kyɛn sɛ nyame hyiraw. Nyame hyiraw nyame ntu wo nkwam. Enja yɛ da. Papa ya de wo yɛ na da wo bɛkasa wabrɛ no. Wa hwɛ asada no na wawie bɛpa. Nse faso bi ama nti me siraw. Enkasa ma breda kɔso yɛ nyame be hyiraw. Mitie obi biara wɔ studium hɔ. Nyame hyiraw wate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasa fira nyaso. Bye bye. Aja nyame hyiraw. Amen. Me da body ase. Ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosumiensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu a mo ba ne se. Se wo kwa awale abisa. Kwa misa na se wo komu a Asem Beba Dabi. Wo kwa awale bisa. Na ye nyinkyira wo se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira wo se oba we na ye wodia. Na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o misa Nyankopɔn se wo ni Nyankopɔn na se busum na wosumu a se wo kɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo se oba na wo kɔ wale no no se ni se ayema 102.9 ma wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onkɔ hwehwɛ yere bla no no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ne tina good timi da radio ase yenso da ase me brofo nye enti wo fabrofo 102.9 na ka kyerɛ no so wo Nigeria ka kyerɛ no sɛ wo banana Krobea ho wo Otec FM ha na wo sma me ama ma ba Abuja aba abɛhwehwɛ no fabrofo ka kyerɛ no Ruth, I know about you, but I don't know what you plan about the way. But I tell with my father Yaw Krobea to come to the praise. But I come to just to investigation for your side and your mommy side and the father side. To see about you, how to you are a good or not a good. To see about your family, to see about your mommy and daddy, to see in your sister and brother. But I tell it my father to come to your place to the investigation to see him to
the other way. Otec 1029 FM. What the year day? I know me debit to the end of the to I ring promise ring. A dear ring. Not promise ring. And on a dish one now all the say. Me and me toy say I will be framing catch me say open me others. On the catcher or set top promise ring in the shard now. Me and me toy. Me and Cassana me de me petoy. And to whine at the shell. Me and me the shay. Me Diana say, yet or no, waka. Say ya men could do be echi. The nippon who say one nakurameka. Aha, me no bitty. To a nameka. And my main from Otec 1029 FM. And you who say me on nameka. Okay. Awiai odoman kuma nyame ayeye enka udin. Enawiai odoman kuma nyame enase enkanfo ne ntontom ene de ma udin kronkron no. Arofo ne ade hye awia yema yenho aha. Yema yenho akwaba. Yema yenho ye hiehyia emfamra Otec 102.9 FM so ene eye benada ene ye ju musumi ne da etoso aduasa emfimpinu aduonu nsia mu ene eda so yi ene awie yi nso ye hia bieu ebre na awie du ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom na dwumadie yi da biara da se hia wo afidie yi so a asem krope ne yeka ye se ye de suade ye se ye de kire yan ho nso ade enu nti na awie yi a ye hie no kre adofo ne ade hie moma yense yan ho se ye ba bisuade ebre kro na amuo no ye ba be kire yan ho nso ade ewo afidikasie yi so na dwumadie a ye die ye live ewo yen social media platforms ne so awie yi obe join yen ba bibiara wo a utie yen
baabi biara owa ohweye ye nyina ye ba be ka bom na yesua de na ya kyerɛ yen ho nso ade ena wie se wo join ne ye ne a wada meburu eya ahye ma wunianum nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie bintie ma wonom enya bi nsonhwe ebrekro na mu na wie wadwenkyerɛ bi a wowo baabi biara owa utie yen ana ohwe yen firi ode wadwenkyerɛ de batum na baabi a wowo a wohwe yen na utie yen so no wode aka ho bi na no nso atumi aboa yen ama yehunu baabi a wo nso wo baabi a utie yen ene baabi a wohwe yen ena wie ya no asan aka ya hye ne nso sa wode comment itum no na wo se hye ema wunianum nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie no betie ebrekro na amuo no like ye follow ye eno beboa da biara dai behia wa afidie so sɛ no ebeba wo nkaye unsu benya akwanya ye nyina ye behia wa afidie yi so ye besua de na ya kyerɛ ye ho nso ade unim adwene mpanini se ente ba akofo trim ye kan kwaku ananse a na wonim se onim wiase nyina nyansa na woboaboa nyansa hodoa no egu adiem se wode furudua no wode akwakoto edua ne nkomu no nyansa ne teye no sebe epeten ema obi anya bi fai enti ye kan obi se medie me nkwada adwene dabi de wowo no enye nkwada adwene de wunim na wo ka no enu na epia firi wanum na atofom ama nipa nso atibie enti wo be kyerɛ wadwen me nso me kyerɛ madwen ye nyina ye be sesa adwene na yaka bom apɛbea kuru bi agina ama aboa ensɛm hodo a ebegu bɛmɛyi so asɛm aba de ato yɛn ana de aba no yehunu baabi a yɛde kora no bɛhyɛ na yetumi anya no yie e de ama asenkro ena wie ye kan ye nuanom Be Love Radio for monitor yen e wo Spain man mu nyankopon hira won ye won kese se wo fa ye ndwumadie live enso wo Spain ye wo ye nuanom GN Radio for se wo ba United Kingdom man mu a GN Radio for nyina ma mo ha chiachi amoda mo ase ene Patmark Radio for nso wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio and ye wo Sahara Radio and now we are wonum nyina so monitor yen all the way from UK and na mo amonso mo wa ha na mu tie yen ehwe yen e wo UK nyina so nyankopon hira mo na onye mo kase ntutu mo anamo enso mfansi and na Kings Radio and in the TV or Paris France abruchimani mu ye wo Dachi Hima Radio and no dia wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium and ye wo Sky FM and also Columbus Ohio United States of America bruchimani mu me di de Krobea nana Yaw Asante awiei oji amanie ena wiei apesemaka nananie ena dei onde Krobea jata e de ahia e wo afidie yi so enenso eye somda ye besom awari achi abia akwa ye ja akra umpom nyankopon adom ho ye pa na so so adom me so me ho den ye de nyankopon ene ye benada ya san hia bio edenso ye ba besom sebe si hia wo afidie yi so se ya ye se ya adesua ya ade kire sebe ye kwa ye bei obi ada ne nyonko me da de wo de dom me wonso wo da de me de dom wo enti se ye yi opanyini so medi hene ya oba atena nkonwa ye yi ma mpanyini a obo mpanyinfo a one wonu mbebu man no kire so ono nko ahwa enye yi de wo koton no otwen ne wo beto ne ne so ko hwese obenya bi ato enu ni asem ye de wo ton ene de wo toto obi ada ne yonko very good enti na wie etiefo oba ade ne matene nka no ye hia the man of the nyame bossu eja kwa me na wo say akra bia boko enanso ye hia enanso ye ba besom ene ye somda ene nya homegye da enanso ensem wo ho na sebe ensem no bi wo ho a wote a ya na ebi asefem hwe awurade nyankopon ne anim so onipa da sani betumi ache wo no ankasa ne ba ede na to ho na sebe wate na ha musrade akwada keto a na nitua efiri akwada yi nkwada abremu a
na ni tua kwadaa yi sabe ye wo ne beto ho nye ye gugu na de yi mu na kwadaa yi betumi aduru mpempensuo bi na papa ebechi akwadaa to ho na akwadaa emu srade en wote woni mbotaye no maame ne papa agyae akwadaa ko SS akwadaa ba be pesika na wodi akọ back to school no papa se wa maame ne wa na me mausi kama wo nko na akwadaa ne nso ate ase no wa be akwadaa na be bia ma ne papa nso ahunu se ne papa mu ede ti asam no yo enti enamfo na ehia na edi nkomo eni edi yan boys ho nkomo enemre nkwadaa wo secondary school yi styles ya hodo nkwadaa yi se sa style na akora ni yi ye no ni di aba o chicken style ayo oh yeah chicken style ofada mpom style ni chicken style akwada no eho ye hebole bole akwala school ni akwara no ni din aba ye se ba ku bi bae na ko asese ya so na mo ye no chicken stew and ya kitchen stew ayo kitchen stew na ba ko so asa we dey chicken style ni se ni na chicken na me ya na ye me nwanwa se muadin so basa style ni mudodo uza ba ko ba ye se ye dog style ye wo cat style ya san ba be nya chicken style se mo fra no de bia mpesa bo sisem enti wo mu didi nkomo na we yi kan de boy bia makoshi ano no so wo school we se me so me de we university na akwada na no kokko pai wakotutu ho no se me de menya bi da na emo me papa na abo me papa ni mbo o kan say ye na nkwada no bi kotie teacher fu ni bi na so akra eje twam wanu ko busa papa ya papa ne se me dia menya na no fire service mine na wono ko fa ne badie fire mine ma me ni dimirika sa Asem Beba Dabi before mo ne ba mutumi tie ni pamane em ye hunu kure wom mu nso mi mu fire mine ko fire fire mine ko fire ono ane nso ba ono ane nso ba minima kono kure ba mema so na me akure yi kono sa hwehwe mu no ya da ko me dia ma mu ye ma me wa minim panyi be ma one ne ba bedan ya be komu no na nya ono ane ba na nya ono ane ba na nya ono ane boja atese bi a oba na amo na mane so one nanyem na oba ni di free ba bi na ba ye ana ko boy ba bi na ode ba ye fireman we dia na yo ono ane ba me say e bi out of 100 mu be 75 bi nya ono ane ba na kwa me ye akura kani akaba yesososo da bi very good enti sabe wadwene kura ni fia wafa maame so wode akwada na be ware wumpo a ye fa akwada ka ho ye buse akwada ne so e oba ndi ye fa no dabi enye yie saa de na ekoso ese oba unim se mrante ne bi ye pa sesei enkwada afa no wo mafa no ese minim de ebe binum so ene ye dam ayadamo wa uba de nya dam ayadamo we nya kono ayadam no bo nkwara ne bi nso duebo oba de wa nkasa oba de hona di ma asem ne na hona di hwehwemu ne ba ensem no bi ehu oba de se wo sra wa anya ne huye ne mpoku agu so onhye pant ne ntom agu so obo ye se wa nkasa oba de be ma sori esre bodam bi ani etiti am se wa bodam no so obi ade sori so obi anya sa ye ne etie se obi be ma sori enso obi ane ne ba na enti wo de sori na na oba koda enye dambo so ma be ma bodam ti uzo e ma obo so wadwen dam be se oba edi no oba da ho ana no oba ho wona oba na dai bi asengi room ana se woda ho kra ana se wutwam na sa akwala ho apa na ne hu guo na ana wa se 19 na wada na se wo se akwada no na anhye no na akre unya ba akra betumi nada ebi wi o unya ba hwe na ko no ben na me kan na unya ba so se gra en now so ageni nya duma say na akono no nyankopon fa masa se oba obi a wode na tena chekro ye unu akora no ana se mo ne na tena fie achekra wa be ye se abusu akora no akono no kra ma enti se o kan se yante ha
ɛna attack kwa yi so oduom ayi obao oni ni nua bema wo mo teto dom denden dia na etie ntie na nyie nyina na meka say yedam menka say nsio ebesi na yedam yadambo enti wa adwen yei ya wote hei die na besie sewo wa bra enam bebre ebu abonte enam die enam superku ana se kobi enam okay mate wo nam na se na wo nwe sa nam ni bi na fie bi wo se de ye chi wa de bom man e be se ya busua na be ye de eni ekoye okay eno nso ni asem no na nei se to de bi a de wode ma wo no wo pe bibi afiri wo hu nti ena nani abre ene Krobea masem a me be ka nie de nani abre na wo tam no bafu poti kakraka boloku otele wo tebride mawono eya hweniye o na akese mu a wode mawi eye de wo pa afiri wo hontia wo hwe papa kuani wotena ase ewo ni kuro kitua bi mu ene okuani ne nneoma a wo yo eye nneoma bebre wo dua wei na sa afeso na se sa nneoma wei nyina basa no a ade ba ko aya na ehu eye atofo enti e basa kuani wone dan ya wo dodu sa nneoma ni nyina na odi agum so odi gumu a ni nyina ne se ebre kwa animu ebre to bre so no atofo beba ebi beba be tobi ono nso ne yire ne ma ebedibi na wo hwe eho enu okohunu se enkura adoso ewo sa adane a wode adane warehouse ni mu baabi a wo store ne nneoma no enkura nkoa o ene wotumi soja wom boho banya senkemu ebepie mu ayimpie enkura mfidi ahodo watototo ni nyina enkosiaga na no wode krakra bai afedia wote hɔ akra yanim nie papa kuani o say yes o say send enkura wo dem haye matwomatwo nti mintumi nwen wo dan ne maw ya wo kra dako ye hwehwe wo kra ye hu ne bio wo kra wo he ye ko hwe firi kwa ye fufuro mu a wadwane ko adaye a enkura ne bro no dodo tikuani tena asidi se ye ene adien na menyo na ye na kuani ni na mua wo hunu de wonyo ene okokochia adanko ena adanko ka kire ne se papa kuani yi mehu se wo bregu dodo enkura wonno wonpam wonsi kwaye bia wonhiefuo bia nanso kone a wonmo de wonam so ewo wo warehouse ni mu no ano ohye enti ma wonmo dodo oma won dodo a ebewi ase no woni abeku won ho tie de America ni yo mane dodo se wo mane dodo a ebewi ase no wonu mu abeku won ho sa asem we ya American oni eta use sa strategy we e politicians ma won dodo se wo ma won dodo a ebewi ase no wonu mu abeku won ho muntie oka sa asem no kire papa kua no ante ase e no kire no kohye kokwa bi mu e no kire ni mu wa kire ni mu awie kua ni free abontene a wo ba no na wo kura preko kakra kabi ya preko wu wa beye ne ho adwuma wa totono wo de nneoma hodo ebehia be ma na tuhwa wo de afa ne ho ena wadi nkan de akwa akoto sa warehouse ni mu ama home frema no ni nyina no ogina ho abo afa warehouse ni mu saa ono nso wo bula bi a watua onfa nya adwuma bio ena papa kuani fa prakoi ya watoto aye ne kama no enkakra eni bula ni mu songon wahu sane ya ye bula no ya mamu ne ya tron enti se wu simu a eye very easy nanso se wo fra u pie firi mu a eden wode kwatu mu no ene ho aye din afedi ebehu se nkura no emu metwo emu maame abusua panyi wonum nyina to santene edi hwanachi ekwa kudu bula na no ene we ya ton
we ya ton ensuo nim enti wonu mu awuram akohunu se preko no enam ne hono papa kuani de bai enti make say eni enkura be yesa wa ha ne akire wo mu nyina kosum ho dano kura de anche so eni ehwrem preko nam no asa ma won dodo ma wo mu fili se wo wia obeba wonu mu aso se ne adango ka kire kuani no afi wonu mu awenam ya wie ade ache wonu mo pekwane o mbefa so o mbe pie free se abulai mu we monia bakakra wuduru ha kon no atiato sa wonu mo traya ade ne mfa enti ane ndompe aka no ene om di o mani bra beso so wo ma window mpei na awotwe atwam afei na awotwe mienu aba enuane ni nyina asa dompe asa ba kokura na amenani mu enti ane ete saade a yentene yeni aye ho enti aye ni aye ho munhwe ma wondodo se sa obekuo tia woni aho obesori tia woni aho enti ane ete saade a yen starting nwimfiri nketo amra akasi ewobro ti wo yeketo a wo ma pau ni abo ni awewo enso tidako yebetumi akumbi abedu yeku no yekuya meba beka abese duomu akakrakafo a wom na metwo power ahoden in the kingdom of the nkura na fe woma tene woma ankasa ho now so hoden na me hoden a yemfansie ni wa obeto no yebewewo yewe ya ma fe die eba beka baako musho ba mekai nkura ni bia ankwa menanimu ebi ka warehouse ho now the car baako pe no waba behunu ne ho se eduru de den na all survive no eyo no ani nuanu nkura ene ode survive ye enti kuani ni hu sa aka baako pe ene wa menanu o se mema ungu na ode ahoma kotum se ne adanko kire no ma abua kura pie free amenanimu o pie free mu anu oso ni mu na ode ne koto warehouse ho wujidi se we pie free amene a ya repre kwa awie ya ba widompe ya be so de atia ye ho awe ye ne ankase ye ho ya konkoden ama beka menko a so oba beduru warehouse ho na aduane a ye die nie enkurani a hwan na obewe ti obesore woni nuanu mu nkura so ebewe won show ma won dodo se wo ma won dodo nesa osoritia woni ankasa ho o ma won dodo ye bebo wabaso na Krobea ye good asano wa yebi enti yani aye nkoma ye ne aho make say ebini ho enti beden ne be survive ye soritia ye ne aye ho ene edi eni ehunu fa die nkura ijo ye ewa amenani mu no fa bra ye ne ankasa ye mpotamo fa bra ye krum fa bra ya wadiem fa bra ye busuam fa bra ye ne ankasa ye mayimu die meken obetia sie onipa ya mu ani na ho die wo ma dodo no eya adwene akire na hunu se bibi ne akire a enkasa dodo no emma utedi dodo achi bebrebe achi wa ya de ye bona baso be wi ase no obesori atia wa ankasa wo ene wi Krobea masem wo ani kwami akra masem wo ani mo ni adwuma pa ma yanchi atiefo bi okay na menchia abayo bi ye friend Grace wo kwa mo janshi okay wase me fa na nkra ma okay enti me mana hapa ye friend Grace adom oh okay okay me twemo se abra gina ho me gina ho a hu na Krobea show no so ya fa na nkra ma me wati you me catch no good enti obapa Grace wo nkra no maka very good akra ma won dodo na sawia omo abesora ti omo sure brai wa mantem ho na abaya iko school no omo ne kakra brai de wayo na ni ba no so na wanyem man dodo na ono abewi akire no abesora ti ono ano papa ide ya woye pa ekromo ya woye pa na wonim obema ododo no sa wowi obesa atwe no kra kakra o obesa kutura asem ne ba bi wa akire afi mu am besara so lati am wodi ma obebrebe ni nyina nyese bibi ntia o de bia me ka me sinana nipa bia ni woye for the Christmas wodi ma obebrebe no
obenya ope bibia firi ho from man na esewie a asawie no omo abesore tie o ho nyese bia papa ba na oyo wo de ma bebre da bia na wo de ma wo kan po na wo de ma wo si ya na wo de ma wo si ya na wo de ma afi na yi o metwitwi ma hai mame kakra wo kwakwa yo no afi wo abosa for tie wa kaka nti se obi ye bibia ma oyi a o ma abafu nu ana wo de ma dodo no ya adwene kwa akiri se awie je na o penti a wo de ma dodo sei na ebi wa na o twene ho a na papa yi de ampiwe na ya oye na ya dan yisu kura pa kura wono na be ma yo na sen kura ya yisu be fa yo wono na di we bra yo o de ma dodo na ebe wi akiri wo hwe ya o be sore de tie wa ho o be nyasafo ebu ni be yenkana sem. Okay, may I see a Proverbs Osirana, I wish you write a storybook for us cause you are too blessed from God. Ow. Emebusemnie. Storybook matrebi do. Matrebi da no nya somfo. Enka ba this time ye order. Enka mi sumi books ba abonten. Na onim kwan ya na mfa so a metre mi book no. Se ebia te sema won dodo. Ebe wi ase o ma be sore atia wo ho a na mafa topic we na mpesa metre ho story. Na ma frefre nkwala nkete na mde nkwada na kotena twapi asenso na ye wo primary school a atene ho free kro ni mu enkanisa na ye enso kro no ye fre ho bom ebom no ye fie twato ansa na wate asim se wo ko primary ho ti wo tra dipafo asore no akotra na nkaba na wakọ primary school na mde nkwada na kotena ho enti mema semo a mepesa metre fa ho no na matoa ma nkwada no enka ama asem ninie obi ankyere na adwen akwada we de ba ye sori ye se nkwada ni adwen enkwada wadwene o se to de bi na opesa wo fa adwene pa ho eya ahyedafo wasem ne ye abasem bi to kyera akwada no na busa ne se senka ye wa nka abedai obehu adwen akwada no be yi ama ho ti kwan ya na mfa so a me ye no na me tire me books no nyina sabre me ko me wo fa kwabna kwa ate ho sa kwabna baby aduro do de aboa me na me nko printing nanka ye nko tire book no sabre o se yawo emunye enti na mani da so asa enti ya ma me book tire do amaso achia muye esna bebe onyina say die mintumi ntro bi ho wo betimi mintumi wadanti adwendri bebrebe ana obo bebo ame wo betimi atro adwendri bebrebe say die wo kan na atro tinye mu ena dia wo kan na atro na atro bi na wo kan ku be na che na wo tre ena dia easy pra cha first no okay awie out of 4 ye won some cut danano ababa we ba yenim ha ode driver ko finti ena eba yenim na asem ode ba ye nyina ne se one driver ko finti atna emfie nso konwotwe sebe ne ma mi wi driver ko finti anko ono ni de wi okokoye de sese oba ye ote driver ko finti fie ye ne papa fie na sese be ma na tu agya no wahunu se driver ompenu bio eno ode asem no eba yenim ode ba driver ko finti so ba be kirem se wo hawo a ababa wa ne de namu enye hawo ketwa wono ompene ho asem nanso atitinti sebe oni ahoto sa asemi mu adwen bi ba mitrimu ana mebusa se oye oba sebe o wa awade mu ana wote awade ase o sa bai sebe be mama odwetire na hye entizesi a wonya adwuma wo utifie one be ma na wo be ma na ne bre okọ bre ba saa kọ bre ba saa wo de wo hia bi a be ma de ma wo saa ba wi o ma sumdwe emafie enti wo me busa wo se wo ye oba bai ya ma odwetire na hye adwuma bia ni hono mo a kokokura awoton a wo boka enti be ma ne sa wo de etena ho ase me a me kwa akobre hwe nkwada no na me nso me nkobre mra wo sa ba we be ma na akobra ba ni nyina no wo nsa ma be ma na sumdwe wo fie wo sa ba we wo ye oba bai ena ene wo
emema bebre twempra bebre fa wonom yerenom wachi ebinum wo honom a eya asumdua onni wo fie hwede America ni ye in quote ebinum wo honom a eya asumdua onni wo fie ti okokopa side check be krokro no ate aka ho ozi ni fast we guma wade enti uko boni dua enya no ebekuwa wo ba ne bekuwa sanka ye homework yie a enka side check ntumi nyi ukunu moso awade asasam no mokasi sai matiefu update akra asasam no yekọ na ekohia so ewo edemo nanka yebota yepa ne se enka yebeka wo no mo abomu nanka eja omatoa wo no mo aware so na enso be ma se dabi da ontumi oba nso se da ontumi omumi enu nyina se wo mu ntimi saa no de na ye ne ayekutamu no ye ne den na asesi a ye kase enso oba ne te be ma de mo ye be ma no papa efie endi se aware no mpana no agudi a efie ho no wotena ho a emwa ontimi ntena ho ngosi awieye de na wo se wo hwehwe ba bi a oba no ebetena na oba ne de no wo se wo gisum sika na sika bi so wo no ho endi waka bo mu na je se esum sika ne ye 30,000 enka ne de no 300 million na o hwehwe na ne 4,000 so e wo no ho dada ndi kwaka ho a na akoye 34,000 ene ma 4 de no ye pen so de ne de be ka se 340 million na wode to be ma na be ma ne se da bi onya ono obi ka na otwi endi sa sika we de kwa me ahen wo wa ahen na akonya saa eka no ehwa ne firi oba na no se ana no kra wonfa wo ma me dan maji sika 5,000 wunua mfa ma no se da bi o me nua nkra sika no kra wonfa ma me enti e ba saa no be ma ne kwa agina abo ne de agya kwa yenya ne kwa edi nkan ne de no so ma ne 3,000 so 3,000 de na dan kra timi ha na me sika no kra timi du o se ne sika ne de o kai pai won ho 450 ye 4.5 and o kai se ye bosia wo de ne ka na emom se ne wo ka pa se 40 million ne de akraya bono wakobai obeka 5,000 eje na ni da ne ma me 5,000 ya dan so oba ne sita ene oba ne so nteso no abegina 200 ene na ayere ye beka ka fe de ya wuro no de ekosi ya ne krinka de ekosi ya ne se ene be ma ne se obepe 10,000 eye nka ne sika no 300 million 100 million eye ka wodinu dan ya wo haya ma no ni nyina bom ede amano ndi akoba se ene wodi sika ne ba awura no ebitu afirifie ho na krache no sa akane dan firi se oba awade ana aba mpra twen ne mpra na agudi a na wo se wokọ baabi a ofiri ba afiri se Krobea Asante kotoko se abewu a na betwa kwan asi enti no wo hye se animanimu ya no wodi sa 100 million no ebebre wo ba no na oba ne dibia ko han dan na watu afiri edan nim oba ne so tiase ye se wono so aye krado se obekọ ne de wo so 10,000 no mu enema 40 no mu dise no o sheda ye bu na se ena no beso na ode ni sika na bre no na oba ne so afiri ne dem na sa bre de omuhia omo aye hello eye enkane no na me mpana no se sie yi de enya me ne bio me da se oru akwa pacho yeja ohun te say Kristo adum ye ho ye ye fra o say owura pacho ye fra me o fire o mensa ya mensa yeah ya mensa te pacho metia atonsu aprabon ya dia na du free atonsu aprabon ene wie yi abaye nim ha yaw me da bidwafo ase na mechia matifu nsu nyina nso de de me ba ye obabi a me na tena awo mamu miensa na kasa ni nya mu no awale no mu nsensem bibiri inti awale ni ye twaso ana miguso mehwe mema tambia ma umma ni sikakura udi sikasha ni nsem no utimi ka kire se umma na hwe odin tokwasem sem no ma bibiri ade chia oduadu radio station we hwe nkwada no na maje atum na maye wo ho no ma atwa so se ade a wo se wo ye nipa no anu ayi wode mi akowadu ya kaka haidan man na ma haidan ma hwe efe bedu ache no oni a police for na sa ade ntokwa ya den afo no mu ahu na me de matwa so
edidimu saa ma edan hai enkura ne hwe enyina no meye masade na nsemu no osesa nkura no odum ko gu baabi ma mi hu baabi ko mo na mi hu nkoda ne biem so mo wo hin so mo nti metiye no se wodo mo ko gu ayi okruwe ai boase kwanso won ma echimpotemo ai kuria fama adwunu o de to aso wodo mo ko gu danto bi a dan ayi nia no gate na no dodo prapram wa abra mi hu nkura no se nkura no nya den enye mema enti wodo mo sie kura eti omoti nkura nketo a o atimi adakom 3 days omuni di mi ko mo ayese wine eti won na onu me nyame so kasa to the sense me dana du bi sunda ye na me ba be ma na wom ni tiem da se wa ma ye be wunsi me tanya ne ye no eye ma dwum mu kesene eti me wo wa na me hu se ne fon afre me ade kye no wodi be 4 months ami hu omo ne fon afre me na ke be ma na kada wo hin wa ma ye be wu ana wo so da ye hu na no no asa afre eti me frɛ wo mu no na o chese ha ne wo na me koya na mienu mini Krobea me ko hu ni bade mi sui man kasa na mi dire mi ka obi a mi tabi miniska but mi ye body mbofo a me bo me hu modin a metima hwe me ma afedi woto no hu ade a waye na ja me fa nkoda yi ana me ene ne koye me anwo mafiri ho na me beto aduan de hu a me tosi wo no de go be fa fa udi seconds na nkora na de aduan na wi koma de nkora na ma aja me ye kakra mo muska me tonam nam de confess da me tonam koma me ba ni be ma ni su saa se wo hu da o de we nam aburo ni be yenti wodi me tintini saa na kasa ni ni nyam de enti kura ma fie ayi kura wo nyina walida ni ni no nya ba se oba ni ntimi ntena fie ni aboso miensa wo se wo fie ho me yetu wo se wo kun wo fie ho ama yetu chese de bia me ba bia confuse enum na di sade no ba ya kikiriki ya dia walija ya ba me hwe nkura wodi nkura kosie wodi me ko wadu makeka metua bibia ma haidan ma nkura na nyini e ba o manim nkura na me de me ma no on pese me hu nkura ne bi edidimu na agya Krobea na nsia o wodi bram ho no be oba na bahada woba ne wono de ma bahama me ne mo atena so oba de acha me fawadwa oba na bahama omu no atena so ama o ka se me hwe nkura no agya me tena se mpanyifo tena se no omu ka bibia manyi ano me gitum eye de omu ka me ka se me hwe nkura na oba ni su ene ne ban nti na ama we nyina ba nti so omu ka de omu ka bia me giatum na matua ama omu da amase wo se me mu nkura ni sika topo ni da me de ma omu ka me de ba abetua e ma no edi mu an wo sade ba se me wo ha no de nkura ne e ba madwumam se wo de me maye den e bre me e wo madwumam ho ana me ka se sa na tie dia ya ka asem no hantie emfa nkura ne mra me de nkura ne ba ha no asa ka se nkura no wonyi wo mu na me pese wo ko haidan na me mani sika ena mpanyimfo bo na ka se me ntua sika ne bi den e mane hada me gitum etua sika ne bi ma no mi wa nkura no nsa anya adwuma no wansa na odem beba no anya adwuma ka se me mani sika anya adwuma me mani sika man de ya adwuma a wo de kotonton kenke a mia mi yimbotom sika wo adwuma nkotu ko ye adwuma no ama wo ye adwuma me koso wajai ana wo sa tifie nti me nsa haida ma obiem nti wo de ba mpanyifo ne kan se me nsom na me moa no haida na ye me man mi saje tum hadan ana me de tum mpanyifo ni se oba ontimi ntena fie ni bosom miensa enti how no person ede wo ha me ana mpanyifo ne kan se dabi wo de me mfa we wo manim de me mfa we nhyase ni enhwe ska me de man no de ko hadan no bosom miensa no kura anya den enya nu wa sa tubiem firi ba bia no wote no se pedan foforo na kasa ni nyina yam yanse enkura ne yale nsansan bia begugu nkura na wonu anka mpesam panmu no kasa nsan na gu nkura ni ti me so me ye kwaduma kakra me komafu mu na me bae enkura ne mra me hono ma mbae enkura hu na omu nyina ya pui me keto no timma mi ti sa ma no die ya die ni sa na te de amaba foforo timma nya adwuma be na otwi mi asem yo nti na otwi we setiri mmam nya adwuma na me mefa mo na me mfa mo ye de enko hospital enti me Friday ana me fra akura no
ɛna ɔmo bae ɔmo ba ɔka ɔmo phone case kama ɔka sɛ ɔmo ba me hɔ a ɔmo bedi dia me nti ɔmo phone case kana me am send this kama nkora no ɛde bae ɛma nkora no bɛtena ase ɛna me de ɔmo kɔ clinic bi wɔ hɔ no me de ɔmo kɔ hɔ no ɛna yɛhyɛ ase wɔ ɔmo mpane ɛsɛ bɛ ɔmo 3 days mia me ma no ɔmo ba me hɔ Saturday ɛna me wɔ ɔmo Sunday ma wɔ Monday na nka mɛwɔ na nka ma wie abana sa tramika be fan kura na firi wo se abnia me de me man kura na yale no wa ba be fan kura na sa firi ba bia me wo no ameme wodwomu ton ade na me ne kura na wodwomu ho no sa firi wo no ma abe fan kura na kɔ sen kura pane na aka no man kura na wa enwo biem adenya me pese me ten kura na firi ni nsem wa ablan so a me kura no kura wo betu om gu me so no pen na me de om ba ba bia be ka asem sa de om ba e no me de om ba bia be ka asem no wa sa jan so be sa jan kura no mama tia se de kura na kura no yale a me hwe wo mo no unti ase ma me nye de ehwe kura de offer de a ene sa de me ba mpanyimfo na ase na me ne abeto mpanyimfo no na me de ato Ghana fo no se ehwe bebre ba me hwe kura no a me mayi me yama me ye na won pene so empese me hwe kura ne de enti me pese me de ba ha na me ka asem no pese me de ba na mpanyimfo no nya danse se me de me de om ka se me nya bi amaye enkura ne yale ma fo mo ba se me behwe omo amena sa be sankura na kɔ enti so sankura na kɔ dia me de mi jankura na mo kusekuse se bibisi a ana se mpese ye de mfam la kwan so se me de me ho de me ma na se me hwe nkura na se me nkura ni ntimi ma me ho ana se me de ho de me ma na se nkura na yale na me hwe omo na yade ne enye kese ansa na wa ba betimi a mi wa ye de on ba am ka se ko haida ma wo ma me panyin wa obi am ne oni hwe no wa yale akoda hospital ama wo nya sika kura ye de beyu because of me ma na omu wo ho nti me nya me tumbotom nipa amene be kan asem na mo mpanyifo yi na dance se me won hwe se this kama no e this kan send me bra no e ma me bra ni bebe you free hospital wo panyini no ha denti na nkura yale na me hwe omo a omo di me 3 days o umpe se nkura be di me nchen 3 e beba me nchen be mi sika de me fa hwe nkura no panyin no okosku no se wakɔ ha dan ya e ka se entunu wa ma akura na jai school no tifie be na wotwemienu ni o akura no ko school da adan ya wo tu akura no mebo awo na won sesa wo ma na ne yale ende enka no so 3 days o wawo kwasiada adwada enebna ene ko be wawie na kechena nka mama akura no yeden ekɔ wo so be kɔ ya wada enne me de nkura no wo ha pane na ka ba akɔ wo se nkura nko wo wa be sesa nkura no nyina akɔ awa bra awo se titi nkura no enti me de mpanyimfo ha na asem no no ade baaye enti aboa no mpanyimfo se ba bia kyekere aboa no ɛhɔ a ne gya no me pense ma asem mehu se no kura mo kacha me di so no enti no enkura no abesesa wo mo a media mini nkura no ni twaka bia me do me ma na me wa hoode a me nyale die me wa hoode se me ya adwuma hwe me ma na se wo so wo ma kwan ma me hwe nkola ne dia me ne die me bedi batum nyina manim na mu nyina ya dansefo ama me se ade no me se meye no so wo mpene so ma me de na me di me wodi me ma so na nkura no so ya mpese nkura baba me oba me nche 2 days pe wo so fira nkura no ade obabu no enti se nkura no kura wo be fa ne nen ko no wo so obabu no pa di se wo bo akwa ne dia mpanyimfo ne dia se me hu akwa no kase ma me ne bo no dia enye papa ma me ni mienu obi a me tim sika ma wo yale a me hwe wo me ma top money me hwe nkura school me tom school mpaboa me tom bibia ekɔ e ma nkura no na se me di me ho nkura ntimi ma me nkyɛn dia me de to man san nyina anim se omu nyina nya madansefo se nkura ne ko ba se so onya me tim nsa firi nkura no na bibi to na me ni asem bi ada no 1% nkwala ne beba wo me dia minimum po me tuwe mi nkofa obi me ma wo mba mcha omanije mia be ma mitimi trase ye ma aduane ma me madi a wo ba wo manije ai ha ne sen kura no kura ba wo mbedi di me ho no wo no nya bi nie keke kura wo timi ka tere mba panyin se mo ko ha mo ko jimani ane yesu yeti ade ene me ma o kaska kura ma nko ade no ba tan wo do yo mo do ba na wo se kutia wo ba ye frege ne say ye frege me na e die me na mi de Teresa Brown mi nana mi de mi mane mi nana Brown abaya koko bia no na wa 23 year of no oba de achia me agra wa kai sa abaya no oh na samo masa media nki akesi entise ntinam so magia asemado monim ha na mentwe sika metwe bibia first ko misi woti oba kachem se mbla no bla ya mu yi ni ma ne bai me ka se me ma because wodi me ko ba bi bebrebe ye kobi okodifo timi ba madwumam timi be butu me no ma me ton timi be tietia so me fun timi be bo hwe ho na reason bia nso so
unhu ade pantia wo je firi me hontia maduma me sedwaja me nyame abo me ton be no ma kakra se akwati me ba ho anopa na me sedja titia se ama mana ho kra som ja se obi wo kra otimi ka se on ba wo ko nya be mama nto na de me ye ni nyina achi na ni nso a e ma no bi kra timi dimi ntokwa ye den e kuma me mi nwa dia ye ya be ka asem yo ha bibia todin mi ma usika mi ma obi didwa wo yale ma usika ma wo dia koyi hu aba me because wo da hospital no na nkura ne gu nchen e wo hospital wa e ma homete se wo ba wo ya ji wo to hospital na nkura nda uti na si ni frame na me send this na mi niskampo kura me ma me brain bob sia ana wo de send wo emi yi buy na se nkura no so yale na me wo mumra me nchen 3 days na me wo ma na se me mantimi ni me nchen 3 days dia me nim se akura na nya me ma o mekere se ye me man so a o ma me hu se nkura no media me so metima je nkura na ba me hobi se hu nti ana me de me ho de me mana me ntimi nso me nkura ntimi ma me nchen tobo oba de akra afina makaya semnu yi krachi ge no ne friend Teresa Brown makai no na sa asem no mo kasi seinti a sei die krachi yi kirese ono ane ma entumi ma ne nchen akra etisa asem no ebeto yanim oba no na de asem ne ba ese wonye be ma bia wo be ma no ente nani enhwe enkwala no eye biu akwala na ba akokora akodi be ma no ho a one person akwala no be ba ono no eho no mo ni ti a watwa mu na asani beduru ha no a ye frɛ be ma no na be ma no ewo kajetia yetubofo firi ha no ma ne ko ne naso akire oba ema ibedi eho nkomo afi ye hyehyɛ se na otwi bia sika ewo se owura no de ma maame no owura no on send mesi yen so na omra meje ya na yetaye ne sa first 6 months ne de ya na ye pesen ke yensu ye hudi mu adanse ye pa se nipa no de kan no di so ampa na krache no send ma ne beje enti akire na ye ne to de bi kura na ni ho hancho na wo dimirika di sika na duru no ade aba se osende so a na awura no aba abeje na se enti akire na awura no aye ne se o de adune de so obe sende aba ha na asan ya yi nti no won sende ma wono amu na yete ase enti wom an ye hwe ani ho hantwo ode enkwada no aduru ha no mo owura edi nkwada ya ba adan a ode nkwada na bre ne se ontumi ne nkwada ne ntina ena ye frɛ ebra obedu ya ye ni no edi ho nkomo na ano ase o de be ba bia wote ye tu no anu nti ena wo ka ne saa na den afedi obesa ne nkwada na tena ena ye ni nti nkomodiem no na obeka se dan na wotimu no watena mu 1 year na wotu nti ne sika na ode ko haida no enso ena ye ma owura yi se onfa bi enso so no won ko haida foforo ena no owura yi bo ne charge se nya dan na obeha ma na ye ne yawo na so haida ma no a enni emfie mienu no wasan so de wontimi ntutu ne sika ngusa ena ye se da bi ye de ye nhunu bi da we ni nia edi nkan enti to so wakonya dan ni bi foforo na ebo no a waka no ye nchem owura yi mfafa ono nso so emfafa na de ontua ma no owura yi tiase ema ode sika no ema eni ye ne se oso ya na otu kwan eni ye so otu kwan kra no a ne chop mon ni de onfama no one opani bi ba ema opani ni de agina mu se sika no se ono otu kwan na se osan o anya bia nsende kra no a ono abesende die ye ne se ne ebire bia no onsende si nipa na wone ne ba ye ne so na nipa ne mom ensende ma oba no se be ya enkoye akinye enti wonya bi bo wonya bia mo mai na age atum se obesende de onsende akra we na ye hwa ene ye kakosi ya ene wura yi animu hantwo a wasade asemfoforo abanuti akra ne tofu abomu ene ne amekai se ye kafa wura yi ne enkwada no ho no enie eto de bia ya na ensem no bi nso hawo enti sese nkwada ne yare ni nti na ma nkwada ne ba wo nchen nkwada ne yare ni nti na ma nkwada ne ba me nchen yu ana me de mo akom ye wo de ye me ase panye ne ye wo akaba akọ ma wie na kama ma omko ya wo ne mpre o mo se ye wo mo mpre sansan panye ne wo no yo anwumre bia nti ye wo nti o mo nipa no ko dwuma oba anwumre nti be 9
ti ben na mu na o frɛ me aka kyem sɛ mama nkura na man na so ma ba me ho Saturday Sunday na Monday man fo mama om de mama mama na de besi nye anam sɛ nkura no wo mu nyina yɛ hwɛ a me hwɛ wo mu ɛka me kɔ a mabɔ no hɔ a me yɛ no wo mama mo pane no ma yale na nkɔ a enya papa ma minu mi do ho no set is wo for ko di atem wo fo no so bi de ama doctor ne ka tem sɛ de wo ma me ne yɛ no ahwɛ obetuma ma bia me akye no sɛ nkura no yale mpa nkasa ana ita me de me twa so me de maba madwuma me no wo ma ba me ho nti minti mo mu ntena fie nti me ba kuroma na me no mo ayɛ den aba enti ma sisa me no ma wie na madam ba ko bi de no ma bebe no so me nkonkɔhwɛ me kɔ ba ya wa besima tia fan kura ne do ko mo kura kan obi amfi de nkura adwane amase panen ba kokura na wo so nkura no wona nwumire ma no ma tutwa no wo do mo kɔ enti na dwene ne sɛ wo de nkwada de bedwane akwa me de minimum mu de je wo ba na mu busa no de ona adwene ne kyerɛ no no ma kyerɛ me de me na adwene de me ntimi tɛra afa de me ya ye feda to nkura no bla me ye me ba mu buo ze me mpase me ba bia be din be konso yo ma ka se papa me mpa bi etimi ye de metimi bia no so so ma me kwan dia me de me mpase entina me ka se pese bia be ya danse wa ha yi me se free yo o jankran ma so ma me hwe o anya o ma me jankran na ma o because aye bi da o de nkran ko sie be 6 months ankran na ni dia wu mpa ni pa na pa se me nsa me wo pictures wo me fun ba ko so bank me ya to na de to na man san hu de nkran ni papa ni papa de wa ya wo shoku wa una dadantuma curtains bibia na form team na moda mfuturo mpa me ko man mi su sa mi nibio bet ahoden kakra nya me babo mam de ya adwuma nketenkete ma omu so adidi ma omu na be ma na odwan ba me ho sisi a ka so nkɔ no ma me hokra wo mfiu sisi ono de owe wo me ho ono de o me ho na mienu na aka na wo mpese entinga mpani emienu na na wo be man de se on de oni obi nti on de yale ni bi ni no wo nti wo mu na memu wo mu mpie nti wo mu ne wo mba wo ma wo first time second time third time and so 3 days nti akaba akọ wo se owie eno ase doctor na nipa na wo ye ni bu futai say memma bi kura person mu kumu na wo de nipa ne de na ba ya adenti na wo kutia se be ya wo ne obefa se ba bia wo tene obi a be ka se me ni 3 months na mo so ko high dan no ye be ka se na wo ko o gis kana me de so no eni 3 months o wasa ko high dan na se tu afiri wo ko ba bi furo nti akura ni nya pane no wo mesu so no mu mo sa no ma na nko adin so betime wo so betu ya wada adin so wo ne na ukwada wo betime aba enti akwa ne mese san ade no ma pa na akwa ne besesa enti wudie mi ka besesa no ko so okọ babo no enti ne dia me de tu amansan nyina nim sese akwa ne ba no kase wabo na me kon hu jail me budi bi ma men kan en dia amanfo ni madanse men kan be se akwa ne yesi wo kwankwa ne su sa so mo nko etu ase wo take mo mu suro no nti nyame na eyi mi firi ho enke bia nka asemfoforo na nka aba me kasa no pay nyame ena piapia me ko madam fo no enke bia nka story we ye story foforo because ye too much utimi ba madwuma no be butu no mo say na ko utimi ba madwuma no me fun ba ko o kutamse papa na dwuma mo me to me da ho mani na mo ba do pra wo bofo no hwe say no me hwe ndin sa mankasa satam na asam no ayi wadu na ko central ana mo say odidi police ni natam ti won timi ko ono omo friend no amfa we kura se mun so be friend boni wo be fa boni o hwe odidi police ni natam fi di center ho kura won timi nkro so ho wo me de me ana me aba betu manu se wo ma me hwe nkura na ma me jan nkura na ma wo ma mpese wiase nyina hu se me ye de ma fam betimi aye enti se wo so won pere ma me hwe na ma yi mi nsa ti bibia beba bia no ma yi wiase nyina danse se ade no meye but wo so ma me kwa ma menye wo bitem kura ya wo si bue wo so nkura dia blam so meti be de ba ha be ya dan se me di wo ma wo sa ka se wo ma me fa nkura no nko aje nkura yi di wo mko wo mdu wo mko so wo ba me ho so just 2 days o e dia na menye o aden again wo bibia hia wa bla wo ba school bla we say nanu wo ba kura na jai school ti fi o 2 weeks afa de me sa me pe school for man wo ko ya admission nyina ni we nyina besi 4 million me sa nto table wabla kwanko school no me santo table aden ya simple se o tu ho enti ba bi o sa ko me sa ko pe eya miko enkwa no ka de mi kan wa frɛ ko enti me de mi ni bibia ka tobo I understand your frustrations hwɛ saade we on unko bi mu da on te de papa we mo am o hwɛ no sebe utumi hu sɛ
the guy is very frustrated. Until papa do ne ma o. Why na ka kire o se papa do ne ma. Nipa ono na obo mpa ya osire Nyankopon se enkwada nyini moro de ono de basasi so nkwada ne meye moro obo mpa ye wo sa de ne ho nipa ono na sori anadwo dwene nkwada ne hawo ho ofa nkwada ne hawo eye ne hawo eye papa nipa ono sacrifice ono na nigie ede ma ne ma enka papa dress ya nke yo na sheda si on de nkonim hye enso be na papa ho basa na nkwada ho kama hwan manie yesi ye nipa asumasi wa man nkwada na nigie aye ni peak ono ne de no abaye down eye papa na enso manu bi masa ejanumi ahoto we be ma no wo a wonya kwa mfama wo mama menka sa asem we mfa nkyere ma ebinom sabema ne wo wa be ma nya kwa mfama wo wonya wakoa se ne wo ni obi ba enu aye nse no ne oya aboa ba wonya obi ba bia woya aboa ba wonya obi ba bia da bia be ma ne wo nku anti ena he ba wonim se Pinyenten a shared responsibilities. Say yemi enu ni awo a yemi enu ni e brasha nkwadano. Enka ne no na ende papa se de enti se wo ye oba na wo kobie wa na wakoye wo dia wonni varanda menko ya de kire se wunya nyim na wo ba beto ho na mo anware na sa akwada ba yemienu ya ba yemienu ya sede se ye hwe akwada no ana akwada no enye be ma nkoa mo nhye saade we yiri so na se nipa no be hwe wono ane ba na wo be prevent wono ane ba from coming to wono papa no a obre hwe wono ane ba no a se be na wo ye nipa ben mo mfre abaya no mame na omra no me kire die ntia yes ade no e di kire se awure etiefo mo ada meburu Hepa Plus doctor be boy room sisi ya mo ma men nka sanwi doctor Hepa Plus na yes ba cha na ho to say Nyankopon adom very good very good sisi ye nyina ye gada hoden no yes by fire yes that's it enti sisi you know ye bobo ye Hepa Plus yes ye pavi no yes any a plasmos no na hye ya ma ye strength no yes ti ye de tiamu a ne ye de tiam about me tiam kama to be tiam kama bia so akoyi what ya say yes enen so ye ne yes edru binada say ya wo boye nkomopa awie wada meburu to ye ngidim na me da say memfa kwanyan so nchia Otec FM etiefo ene woni a ehwe ewo social media handles ni nyina so na Hepa Plus pavi ena plasmos nana Nyankopon nhira wo pa efise ena mo program iso e ma dance dodo no ba na eba amen and obi wo ho a no say me de senye na Krobea anka habendro pa de menom bi anas Ghana dudo pa de me ana Ghana duro menom ba se de na Krobea ne wo ye program no e ma kono e me ahohoaho akra se mitu anamon se menom Hepa Plus pavi plasmos wow ene adanse ni range from se mensai mtitriti ebiyefunu na emu sanfro me boa no eye me ya obi kura do se dog at a point se me num nsuo kwa na etwime nsuo enye sebe aduane a woni bio onum nsuo na etwi no wow o sha se onum Hepa Plus pavi ena plasmos ti sei odi adanse obi kura se ono de na ensa agu ne scan ne ho te se otitin de ko hospital ne ade omo aye labs enso emfa odi niema srasra mu nom no wo mpane ba Hepa Plus pavi plasmos enne ono so odi adanse ti Nyankopon na mo so ene program yi so aboa woni ana awo Asem aye won den woni ana won to ase kwa ena twetwe omo wa ya massage aye bibia so ne to ase no twen na etwe no obi kura de na ne na ase na atatai enso enne sa na ase na atatai ni nyina no
every honoma when yan far hundie. Last time open be no so share testimony or something de sebe yare mane ka dema na ontumi sorry cry nanti. Hey manso eno dia dance ni free buy. Enne nyame adom otumi nanti. Nana ye kan kwa akusi say Hepa Plus Pavi ena Plasmos onyankopon de ehira Ghana. Sure. Wa wutie no de onso betumi ene se ko gibinom. Fanesa wonyare o de fanesa yare kra ni wiwidi nim. Nanso o no manipedua na nya hoden no otumi adi yare so nkunim. Good. Sabio ebia o de yare na ba. Obi etie program no ni tia ne yankasa. Wanum painkillers ne so emfa. Obi tie program no sabe ne sede na ya say we no because nyame adma next week obi nya ne menses enti painkillers na okeka boso enso enra lady bia dance ya na odi o say Hepa Plus onya ho nkomodie ni na dance da onim dia ya ma no 2 months ago na sabe ne menses a all famunti eseso odefi for some days hey o say menses ne beba pains ni okeka painkillers boso 1 week to menses no hey na during nso so no painkillers sometimes a crane say odefi if so bia be hu se ne ho mfa no na watumi anya ne tie dim after menses no and so just Wednesday ya etwemu ya o hono ma homache no hu se ne ho aye ne nwunu kakra okohwe na Jessina we kotokofo ashaba park si wanti ya obia so we de nsu automatic bosuo nkan kakra we manti ya obia adeda na meso ana o se sebe wanum painkiller since Wednesday no asatan ro na odi na dance no o se doc megusu flu menum painkiller bia so and we a great testimony sure edi mame sure mesra onyankopon hira Ghana Hepa Plus Pavi Plasmos fire odudo pebima omba no pebima onuanom enne mede me personal line say ma good obetumi afre me ene medi Hepa Plus Pavi any Plasmos honkomo okay me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 Nana ebiobi ti wa manone okay 0542 807 907 0542 807 907 Kai say enro ne ye Hepa Plus Pavi ena Plasmos yeah na mamensre abatan ni awofo say ye mba no dodo no na awie school a omo fie obi mukura so ba beka ho yeah misre yo banadru okay na ye manu be wie school sa drinks ne aduane en hyeda mo na omo die o if say osua de atwa yeah eti onayi onidi ye onhome ye sa abre no ne tu mine no good kotenam anadwobo ni nyina na wo bom yeah eti oba no nidi ye wa anda ye onhome ye ena de onhome koni mu ne kra so no enhyeda amoa enti sa abre na wa bafie no ye na duro good Hepa Plus Pavi Plasmos ne bo anya den okay sister cities me ensane nyina okay nana obano ka se ontumi num ni nsu a topaye ho mane num we anu ye bia ni ho o ka se ontumi num topaye a ni nsu ho no sure enti abatan a eti Otec FM monyam mane nro je obana dru sure if you say the Bible kan oni panya wi ase japade nyina no hwere ne kra mfaso ben obano nsu nya straight ace ana obo once no nana pomodin ho asem ewo fomu a ani je kro nya bi eno dia toa na brabo so enti about time sadam nsayem Hepa Plus ne bo nya den sure 60 Ghana cedis sa nyina manenom se ye ninsuo so amanenom if you say oba no ye odaachi sure about time bia mpa bo ne se ne babedi sure na oba no twa na pomodin ho asem nti wo na wo san ahwe no a hadwen sure enti mesre se oba ne ba fie no ma Hepa Plus Pavi Plasmos nom ni tumi no
for so ba no say ne well-being na pomodin no e ade hia eniti Hepa Plus no pa no nyere ne ho no me personal lines me dey ma obi o 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Kai say no ya ye ken ye Hepa Plus Pavi and a plasmos. Now from last week no bano. Sure. Course near dance do no a bana koya ware for dance. Ombedi. Yes. Omo fra omo so omo atese me kan say titru e ma no. Omo ma won krunim won ruanom bibi. Sure. Na e den omo ruanom be show mo anam. No cre. Na course a ba no. Ebeba. Woman ba ko awo asafo. On say overpass on the nye interchange. Market hono mo. Okay. Ofre me anopay me ye program na oni me din komodamase. Wow. I said, Doc, me koto Hepa Plus Pavi Plasmos me to 111 na and I me pay a tabri kakra. Okay. And I me pay me kodu kakra. If say na what can say si ma ye kunum bibia almost be share your name sure. O si ni kun share na name sada. Ow. O se do ye ne say odru fia no no ne de. Onom ya tadwo de nchinsu ahohoro ho kama. And on also say so or we na tadwe na also doc me bomodi man to my dem ti inti me kunu na ohunu adoma hinwa no straight na obema no dru fe no ka so me wura Hepa Plus no pa no doctor no say eye pa na adanse so ya metibi inti gibinom na ne kunu hwe ntomadan no ene se de adoma hinwa no etie na wantumi anyi ano ka untumi and then there Ushi Hepa Plus Pavi Plasmos man Nikunum ye Nikunum ye Nikun pentem akoson no so there be Nyabotre na dino worship near praises krenye sure and na obo modin bu be afraid no no yi kodunum the man mpu banana yi 5 na onu atu no ba no o se doc me na me hwane kodu no se me de ma be ma no wa makodu ni huntintini na nyina because I said doc o kan me tie ni ye pa wow na Asem ba kwa woman kan ya me ankasa me yam hye me I said doc kwadu numa me yi se me de ma me kuna di no me kun di mienu me ansa no wantumi ani e no obesom ye obesom na oso onhunu saa som no bi saa da na onu ankasa so ahonkeka wow otumi e de ye osom adwuma no ohunu bi ache okay na ene wato atadwe wan cap and wa pe kodu no jodo kakra sisi se kodu na be bo mo ani je na wie pe enko ade a obedi ono so be koso adi what ya say wutie Otec FM obi say doc kodu die no minim say bia na mo kan di agro until say me ankasa first time me de kodu ni bi tutu aduro na chi Mr. so mfa bi ntutu a kire na me ma kwan keka wo yo be ma keka wo ko pe Hepa Plus Pavi Plasmos so pa na opa ko penom ni nsu a de penom unum wie ya fa kodu no tutu a kire sure na yen hwade very good and pe na me yesom ayi bi kire se de me kan so bi ho onti ase a onko mazi okay on say udru mazi o doctors bebre ho ba mienu ba ko ye doctor and ba ko ye battery doctor enko doctor no ho da bi no ntumi nchiro de making okay ukọ eye battery doctor no ho a we bi dan say doc say Hepa Plus doctor say me misa was say acid wo bottle mu na odi nsuo gum ena se ensuo so bottle mu na odi acid ebegum na eye pa na okay so bi wo say doc kodunu me didada but de wo kan mi hu enso eda me nom Hepa Plus Pavi Plasmos ebie ye bedi kodunu to achi no me hunu nyame enum nyam identity sa oba bi so doc atadwe de na me tawe pa but matin ka sem ne infections no
man who say a correct but me sha se nom Hepa Plus pavi ena plasmos no infections in so gugu menesabe na ebia ma bia boro so nyina no sesei afiri ho it is secret near the sign kaputo gum ni hwegum ya de ba bi o edu ba bi enye the same o embo no so mo yafunu bom but omo praduane ho minimum tia eninti o de ko acid battery doctor ho na bi say acid e obotu mu a edi nso agum eni nso obotu mu a edi acid agum eye pe ana I love that eninti okohunu sa results na obeti ase die nti aye kire say the kind of Hepa Plus pavi ena plasmos sa tadwi na apeso de tutu akira fato akiri se eye ukwadu na apeso de tutu akira fato akiri won se na wunsa sa na wo ye den se ye can be strong courageous na march forward na ye Hepa Plus pavi ena plasmos to me personal lines no fama me 0542 77 85 8572 0542 77 85 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia okay 0542 807 907 0542 807 907 I say enwene ye Hepa Plus pavi ena plasmos Monica sa yeah doctor das here we Mr. Dasi adofo Dr. Ebenezer Ajamai bayini pa wono na nam ne nsa so na Hepa Plus pavi plasmos enromi ensani nyina badwa so anuanom ne adofo se papai otnase na okasa se ya adanse amanfo wo se nrowe honya asem ketwa eyadura se wujai kasa no de matiefo se tiefo no a enkasa mfa maduro no a wa wo beti wasum I'm telling you eyadura udi ho adanse a onfere yeah ye wo bia nsuo ye wo bia topaye de ehia ma wo ne se wura baabi a ye ton nuro no na wo de ka kire papa ne se miensa ni nyina Hepa Plus pavi plasmos no omma obi na wo nso konom na abehu awurade nyankopon na ni monyam apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture pavi plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi
Twina memene. What did be piazo free say require mu. Enromi enu enye na ewo pharmacies. Any chemical shops do do na mu. Shenu so say eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Baby any afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nasi atata stroke na de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuanchem fa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama utimui, enti wo pesa o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say wonfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko pedentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Enfia duanan siani ena Sechedomasi Community Bank PLC eni atena bank ya be soma manfo papa sefa account ben na opese obie na besia de metomebo ase na mede wafam se wo mane sika na wo gisika framanone a eye Sechedomasi Community Bank PLC na mekamfo de ama wo ye kuani opebosia aye okua ana se wo ya ba adwuma ni eye na ba fia opebesia ana se mo ye bodwa monkam hommom se ku na bosia bo ebeye mre se susu na wotonko ade a oni hawkra afi wo smart loans wo mo adwo market free controller and accountant general department wo ye shenkani na opese oto wankasa wo ka utwi obi prague ya opese onya wo de eya bobo ya na wo pa obema obesia amwato bi banki head office e wo Sechedomasi sanso na wo branch wo ho na obel Sechedomasi dwan wadra e wo GPRT abrosan nchen pe Kenya ase de MA school no nchen ho pe Kumase onsabekomo okọ anwulaga e jena jusu ho obehu banki wo aboabo obel post office ho aswase kwan so pe otafo de club 600 Dr. Amuzu Junction Bompata Obem Boss FM Adum Kumase Mosizongo nso behum awo second station ho a afi o mobilization centers ahodo okọ anyinesu a Obem anyinesu nursing training school chichewarefo emfa omo aninche police station ho pe sanso na edidwan obehum mo health center ho fre 0501682737 and 0501617924 Sechedomasi Community Bank PLC, a bank with a vision. Adepaure ni kom hadie wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no
Ani eyampa eye Simple Plus. So wo pe phone accessories, be batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia. So when you Simple Plus dia, and on a papa. Afei Simple Plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose Simple Plus. Same kind, se Chrome had dear when you had the pahino. Say me mocha quantum, na me ho premi. Oh, Kumasi hadie, adeshemai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. Afei kejetia, yani get 2, a dear nimshe. Your number ni 0244 590374 and a 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Osia dan na nakwabnapo contractor 1 sano bia frame me na me simpatam ha nyina dan estate houses ahuni eyemi o nanso me problem ba ko pa ne se afi bia je se me plaza dan no ma sa penti eye car me bone de bia me hu de menye kra oh osia dan pa na wonte avglo bricks house fo nka wo mo de wo mo house no eye bricks eye de London fo yusu na bia ya wo Ghana ha we no clean kwa na ye de aye wo hia plastering ya painting bia ye hia ne se wo dia hyehyɛ dan no eni akrachifo ya record ache afei ne bɛri nampa no se wo pe avglo nnwuma ne bia hwa kokonfa no teaching hospital omo wo ne ho enua bia ne de ye abrantia sport e wa agogo eno nso saa na osi adan hotel kesie ye we je ben CCC Royal Baron Hotel enua bia ne de ye yo eni afoforo bebre aka oh I see osi adan se de Ghana ha de avglo brick styles and one bebre na yusu aso eni for mo number na mame na me from say sie me je honkra eni free 0244 992928 oh eni se de avglo di me champions in the bia enwano. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, arafo yadabase yakoya yabebio aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadi no wasugusu eda wie wutie ena wie oh hweye na ena wie ya Bolivia Enterprise for so nyankopon hyramo na onyemo kese enam wonsa so ena future life smart foods no aba edwaso ye kan onipa dasani enam yade enti yeni ahoto ewe yendada sitinamu ye kwa ye bei yade ekurekura yen kan ye ho se wanhwe ho yie na se yade ne bi chew na wanya enuane pa ubedi a ebetumi asan yade a ebeku enti na ye kan enei yade bi abebo wahwe ho ma woje wo ho a enye wo sa nipa yi ena me tufo se Braya Bolivia Enterprise na future life smart food no be kire wo yade mu mayen na ye mawo enuane a ahodinuo ahyemu matontwumi bi na wonsu kodi se be ya obenyu ahoto ye kan se aduane ana yemiani ye wo future life zero ye wo future life oats future life protein future life smart fiber ena motabella na ye wo vitamins ni minerals 23 ne wom ye wo amino acids 19 ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyenuani mu matontwom onuada sanie de hia ne sa wo beba no abekire wo yade mu akire yen na yama waduane adura wo bedi a ebesan wo yade ye wo kumasi sofolai alignment ye ne multi home no ene di animhwe ye number ne ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 se wunya fresh ahoma ye abejo so ye no be kasa ne akire nsemu nso de amawo na 3p garlic mixture eno de eyadura pi work natural health for ne de aba odipa da sani a wutie be nansai weda nani wo form enti esese wono madura natural garlic ewom ebeboa ama emoja no edi atrantwie yie
ewo nipadua mu ye kan all the time eya wo feel very weak ewo nipadua mu eya na wapo so nyina ye wo ya ye check your pressure yesi ye nyina yie kura wo cholesterol so yesi ye wo soro immune system no function yie da ne da wapo so sasabro ahotutuo ya na wo kura wo hutumi ho no mesrew se winya 3p garlic mixture eduro ibi na se ononomo a no kra mese wo se ebeboa wo nipadua na hoden ama agina brane na se enwei oba misty heba kolina keba dani heba eni ba bi eto no bia ubenya bi ato eya kase mepe 3p garlic mixture ebeboa wo pa ye number ne ye 0248928824 ena 020100021 unya fresh akmeya ya no bekasa and traditional doctor Dawood opanyini na Dawood ba hospital ano enuanom ne adofo ono na de Dawood ointment any Dawood 360 capsules abedwa so onua ye kan weda ise ne aye one e wa hotutuo munue wo say ni pay enenne me kanfo ama wo say ya ma Dawood ointment ne Dawood 360 capsules no ebi meo baby eto onu obi anoko na wunya bi na se ononom editwitwi a ebeboa wo amanioma akoso kama de amawo ye wo Dawood ba hospital ya sa yaresabia ide se wo ba ha yade biara edi wunya yade biara etete wo yade binti unya hoto ewo wasetena mu a Dawood Herbal Hospital sa yade ni betwa ha ama wonso anwa hoto se wo de ye asikyire yade wo de ye mujabroso se stroke nyudua yade bi na aka wato form hepatitis B ene hawo enam yade bi no akote no akwa na enko wo de ye ulcer ana prostate mu kokora mu bi ena wanya wo de fabra ye nchen papa no si dua ma yaresa into benyu ahoto enhwehwemu ma pa bia wo beye na wo huna adekodie nti amini aba wuntumi nwo no obeye bema adekodie nti ama wo ho awuo na wo ye wo ho hwe a enye yie no obeye na wo benya bani bia to na so bema wo nso ebepagya ama wo mre wo ni be firi ho ana sebe wo be ma awuo no ebesa sori agina so yire nchen ama wafa won tampefra wo ye oba na fabroad na etete wo sisi yade ni koku ene hawa ejeso krapa is the location wodi esi wo Metro FM enka ne Metro edan no junction ne so wunya si ya abusa ho se wo pe Dawood ba hospital ana fakwane a yesi wo so na wuntwamu o ba bia yesi wo firi krom na eba yesi wo Metro FM junction ne so ana Goya filling station ne kwane so no kwan na yagu so no na nte so be 30 seconds ana 1 minute bi pe na bra wo soro wo behu se Dawood signboard ewo dan ne ho wem na bra beje wa yaresa number nie bibi nie na wonti ase afre na yemoa eye 0244886437 ena 0201681717 we me kan for simple platform accessories edemao na do for mama mini sa dance we nkyeremo enra me phone ni cable charger no ayira na mehwehwa mi humu ena eja kwa me da fu so nana ma yempe bi won kofu ho bi mfama we me sense nkenya nyame me fa afi a enkeja kwa be se me fun enti na no pay nam se dabi no obi a me sebe me tebosomtwe ho adenti na sese fish me chine kom ho kan ho kwa simple price ho ena won hwe okọ ya wakọ akọgidi abai eni o wa simple price no ene gu ho no simple price ne phone charges no eye wa wutie mi me nkoton kwanchen phone charges bia mfa nkonko se wo phone no enne no kre na me kan de akere wo no koto simple plus de bi se wo pe iPhone charges de ye papa o pe Samsung charges de ye papa Android phone bia wo use bia ne charger wo pe de betumi aboa wo phone no ebetumi aboa wo battery no eye simple plus de na ne charges ne ye fine pa se wo pe power bank o pe phone batteries o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset simple plus de no na ye eye phone covers iPod
any protectors phone accessory bi a wo hia bia no fa wo ho bata simple plus na wo de wo ho bata no a ade nyina be di aboa wo na awie yiye enso e di ama wo etufo momra ye nchen na momra metu ye nneoma no bi nkoto se ukrom ka gina okuma senko ade a wo de fa list ma ye tuaka ye be fa nneoma no ye ne ade ama ne wate kuma se ha oba de hyeman a abrosane ani kaje tia Dubai getu no edi animhwe no ho na simple plus for ye wo ha ye atufuom ye ne ane akoye ye nneoma de aba ye atufuom betu bi koton ukura sika kakra bi a enam se ha ye atufuom nti beto ne nkronkonso ye toma na won su ko yusu na emwa wo ba kaje tia nka ne ba bi ane ye fro toilet down no masalachi de nchen ho no simple plus waso ye ba konso wo ho ye number ye 0244 59 0634 0244 59 0374 and 0241 709636 Ababa Brown on to say Teresa on to say Otemenka Kasa ne wachiri pao Wenene nkasa Enkwalane wote say Teresa Yo Ewiei Ofa yaw ena aba ye nchen Kire se udi nkan de ne ba ha Ema asem no ba ye no Ye toato adwini sesa ya ma iye koto ye se obema nani akọ enkwala ho na okire so otu kwan enkwala na ba ne nchen na ensa bi ate adura nkora no ene wode wodom akọ clinic se clinic fo enhwe enkwala no oma wopane de di kan oma wopane de tosumienu ene ne nkora ne be wopane na wie waba adwumam de nkwada na ba onka bi hyem otwa ne ho aba oba ya waba be fa nkwada ni nyina sa de nkwada ne ko obusa ya yesi ye wo no abe fa nkwada no meba mama nunsi oba ya yesi wo no abe fa nkwada no enti opesu ohunu sei wo no ane ma e na aba ne nchen e na ode wo no akwa ayaresabia ede ai na aba ntia amo aba abe fa nkwada de wo no ko Teresa kire mi mu na mi ntie o Ankwano, minim for the wamo kete bato. Minim ho he. Ankwano da bia weekend to mo ko. Sunday ni le no mama. Ankwano ko no ko. Sunday no mama. Ame friend Monday na bu kano. An mo kete se ni e tibiti o di madam e na ka di tano. Ni e tibiti ni yo podem ni. E di madam o. Ade na mako bu sa fe. Ankwano maaye. Woman mala and we did not tell phone so it's fast I have you pa it in your mind that time first of all I mean your mother pay yeah I'm just doing mana yeah it is Monday I for the mobile taxi I mean your mother pay I was not found one not that they can push up what you want to me same up I so what you matter my simple it's a second review and what a job about Inti ene ekrom na abe fa nkwada ne koy ama be form if it's other pay can be me am other pay can no one di matam do e ya mpase nkwada na nsa egu o mo ho and say wo mo no sitting na no ka so and then now them na se ne kura na se abata wenya wa ho bo ade zan e ba ade so wudi matam di ba mi musa zan e kona mande wo mo maaye di ba mi musa masia Brown dia me pese mi hu ne se enkura na ya mpasa nsa egu o mo ho ensa egu o mo nyina akura bi egu mi edi egu me ba be ma e na de ba ha e o de be sa aye enti oba ye no anase onene kasa no ma wote ase se ensa egu nkwara ne hu ntina e me nkwara ne maaye na na ndi mo si se de ba panyi ni wa ha ndi mo si wo mo mama ne ye ensa egu o mo nyina akura bi egu mi edi egu me e na de ba ha e o de be sa aye enti oba ye no anase onene kasa no ma wote ase se ensa egu nkwara ne hu ntina e me nkwara ne maaye na na enti ndi mo si se de ba panyi ni wa ha ndi mo si wo mo mama ne ye
Me ba penye no wa metimi dia na ka. Amen fa makwala. Ndia me pese mi hunu ne se ye ne mabi o ma ba ne ho wa hu se enkwala ne yare se bi o hia permission emfiri wo ho ansa na o de o ma ko hospital. Enti me pese mi hu se wo ya we se ye enkwala ne treatment e no o ya ma wo mo. Me nya we, me mo he. Me mo he, me nya we, me pese bibi sa fa wo ye. Wo frɛ na ubusa no de enti enkwala no Sunday o ma ama no ka de na kyerɛ wo. Ose Ofre ya ubusa de enti ankwala ne call ne ho na duru Monday omma wo ho no ene na o ka kire wo wanyi ma no ata ma kubu tape ade na ane mai oji ti ma tem oh Brown Teresa se wa frɛ bema enkwada free wo nkyɛn aba ne nkyɛn na wubusa de sɛ owura ade na ebi aduru juada ne nkwada ne mai wanka hwe ankyerɛw ɛna o start di watem Osi ensan na ebi agu nkwada ne ho papa ni nim dada afe na na hoboa so no de wo mo ko se no wo te wo nkyɛn de na ba ye na wo de nkan de wo ma ko hospital dada na wai na na de pia wo de wo te wo de wo ma ko hospital e di se de awo ba afua e ye kata na wo so ne me ka o di am sa wo ba ko la de ta me ko wo mo ye di o mo maya e da se no mbeba na me ko ka uji ma ko mo so sa de ta me be busa te ade na fa enkwada no busa won se ya mpase wo mo ko wo pan ye bisa bo mo ka de e ba jo se se ubusa se enkwada no wabusa wo mo se bi o mo ko wo pan ye bisa na ba busa o mo se no kre ba su mi ni mo he ana ma mi ko kre no a wo di ma ta mo okay enti se ọkyerẹ sẹ aka baako ẹsẹsẹ nke na anwumre yi ọmụ wọ wabefa wọ bukwe wọ mbẹda awọ me kata wọ kata kyerẹ me no atọmọ kata kyerẹ le paa sẹ ọfa ya ọsẹ sẹ ọsẹ na si wọ bi mi si wọ bi ẹsẹ mi yẹ adwuma etibitimi hẹ akọla no ọsẹ bi ama fẹ fa me ho ọba brawe eye se wo ye adwuma bade ye ken kwada ne wo ho ena ne nsa na gu wo be ma na ho boa nso ya ode wo mo beko hospital nti ne emfa nkwada ne nko hospital se na ho boa so ode nkwada na ko hospital tie me mama no nsi ode nkwada na ko hospital se ya ye ken wakasa tia wo se ne wo kanwe enti se ye nkwada ne ngo mpa ne ni nwie ye no yade ne nka nkwada de so ana Ano ọba wa wie de sa kama afọ ọba wa wie bi ma plani ma no kwa me di ma tam abẹ bi ma plani ma no ho kwa me di ma tam ma tere ni ada pecha na ọmụ ma ne hodu ni sika de obeje obe ha faro zo mo ma pere I'm tired Teresa Brown dia me pese mi hunu ne se enkwada no nya wo nko awo ma eyemu ma enti se wo ma wo no mo ma papa ni obi ewu a anyanyam bia se wa wo behwe wa wo ma na se bi obi ti wo o he wo mo obi kostu e fa no obi kostu sika na odi ko janu wa jai se fa no obi kostu fa no obi kostu ayiri no wo jaje this one ya ne baka am class cow afani ti e di enti na ase akora ni tifie papa no on fa plani kostu se o de ka e dia kostu o de ka we hefa uwo panyiri dia ye di oni papa ne tie na na oni wo wote no oni memete no akwa de ka wo su mu wo fa ni abu ni se asa no ku ko su tempo eja e fa kwa di tie e wo so de ko papa ni so be fo go fu be bi amete wona akwa ni be si na akwa ni tie tobo sana mo ti baabi a ye ya we se ye ka kire be ma ne se omo na han dan anyanyam bia ho no da so te ana watu afiri ho ni tiri wo me wo ha ko ku area wa na to
saa dan no watu afrim ana woda so tifie wa eno dia me pato ono dan no problem me say wa pa ti ka ka ti dia ti dia mi am ti ka na me ha me dan ti mi say so dia o ka bi ka to 1 million e bi le be wo de bo na 10 million no nanka wo bi anka oje menka sa 10 million pe no de bo awo me pa cho tie me Teresa Brown tie me 10 million no o de so en woje sabe enka na wo bi anka wa anye dia mi se ye dwene ho me pa cho dia ye dwene ho se owai tie me dia ye dwene ho se eye nkwada no se panie no aka last one se nkwada ne wo ebe da no ma wo oni ka sa de ka tere me na asubia ba me ne ntam odidi ma ta se bi ma fa ne ma wo bi ro ta de kama. Okay, enti say oso opeso ohunu say tie me Teresa say dia ba ma na ba yanim ha opeso ohunu ne say ompese nkwada no besi ne nchen biewu a omo ba ne ho a wo treaty wo mo enti say wo pese wo kire say nkwada ne ye wo nko a wo ma ka no onyi ne nsam firi nkwada na say na wo so Obwa okasa on share wo mo da obwa Teresa obwa ende okasa wo ye trofo kire say mi manim tie me abaya oya trofo okasa dia utwatro mi manim ha boy no wo empre do say na wo abo Otec yakora bagiska eno ye baako boy na tumi na antifree kejetia ediska ba beja ha me frɛw eno ye mienu oba ye ka kire ne say omo na han dan oma umu 10 million eno ye miensa oma usika e ka se faton ice cake eno ye ne aye ni mo beji tum eno so ka ho entu ka se be ma na hwa akora na wo boa ende ye wo boa eno tese wa mi o mi wu ewo bi o ta boa me eno tese wa me e me ma wo boa ma ye bi won o enti se wonya nkwala ni mienu ne mfama o onya wo mo ma o ofa won wo to ni wu ta bi o ye gbe uye boni aye o kasa uye boni aye fo fe yiri free line so uye boni aye fo ba o kasa uye boni aye ni adenti na so ba uye boni aye ni sa o kasa uye boni aye ni oba nkasa uye boni aye ni gewe mi manim ha asam na dinka ba ye yanim wo ge wo na ade papa we ba ha wo na ode ba ma ya wote yanim ho fa ya wi wo na ade ne ba ha e ma ye frɛ no ba efia ha oba efia foforo wo no adinka ba be kan wasam oba be yi ni ho ano e me ye nhyehyɛ ya esefata e beboa e de gu ho de mawo na wo dan wo kɔ han ne sɛn ya wotua mu 10 million abeka so wotua mu 10 million pɛ uye boni aye ni yenya nim krachi send this car every week edi see so eduru ba bi ne hu say eye wo ye committed koso send the farmer girl no o send the ma papa we na papa ya wote wo de yamawo wo ma uska e ma wo di dwa wo be confirm me wo ye ni aye nim e ma afa di o ka sa ask nketon ya enti wo de sese kura no wo ja ask nketon uye boni aye ni enkwada na nya mu mienu ma enkwada ne yare a ne nsa tiagu wo no se wo kura bi ayewo mote ho onfa enkwada ne nko hospital why because papa ne se ne ho nsoe ono ne ho nso ye no wo hu nyansa enfa enkwada ne nko hospital wo ye boni aye ni one sa ba bi se wo abebre ebi na krachi we wo bre be ba ma be nka no kra mfa nkyerɛ wo ge we wo pe obone se wo hwe yi a ebenam ge we so wo bedam no kure de da wi me ka bia kire no se wo hwe sa ge we ye nanam ge we so wudi sansem we yachi e fa no wo wakoma se wo bu akora da wo hwe ya de besi no wo hwe ya be dem because of this guy wo da na o mas ka ma o de ko han ye no sabe be ma foforo ba bedam a sa be ma no obetua sa da ni ska bi enya ne menti no obebo aye ma ko han dan en sam fon be no gani ye boni aye ni pa ni hu ga wo ye boni aye ni se bi da gani ye boni aye ni adai
ehwe papa be wo sa hwe papa no enka wo bi anka betumi abakaje ti abe di ensamfo ne nkwase asem wo ho woyɛ boni ayɛ ni wa bakaje ti abe sɛ wade a ba posifo nche no edi boni ayɛ sɛm no gani ye boni ayɛ ni dodo ɔha nkwala no we wan hwe yo be se be ma we pa de akere ne ma no mani didi matem dada wo ye kwasea wagimi wo hu wonim nyansa wo hu na anu ya panyin ba bebu nkutu bi wani se na misu da minim de ma me ka kere me ma me ne ka se yen kan nyina an kere ma me ne ka se ni di watam ma me ka se di watam a wo be ja de wo ye no akwani mesi akwani sunya na mde sa to so bompan man se enye ne pe na ne ma me ne ma ne de ye wo wie no de ma ketwa na ketwa so dada wo ye kwasea wate wagimu nim nyansa wo hu ade no wagimi sa wow man kitten no come it now na ge we eyeda na ne wo miensa ade wo hu se ne net ya na etisa but me fa ne se me mpese me kwakwo wo baabi ne me kura no bia no wayi anu ni ade a mistake am ye you wo enka ye wo kom ngani ebuni aye ni wo sa bokoma enka yo ye ni aye nim hayi kura no kakra si wo ye ni aye nim a ye di ho dance ye no gani ebuni aye ni na dan no kwa wo ha na me matua dan ne ka wo me matua dan ne ka ana wo gifiri ho ko ha dan foforo wo se wo nka nkyere me na wo ne nkura no ko se ho mo ko ya mo kyere mo na wo de mba sa wo take anu mo wo de mba ha no enti wo di dan na sa tu ko ba foforo no eye mimi sika na wo ho na wo je ana me sa je tent mo sa je thousand sa de so ma de so gradi nyame eye mi sika wo a me de high dan no ma wa kapre nim ana wo ji sa sika no ana wo de ko ana me sa mo sa de mba ana me sa de thousand sa so wie mo ana wo se me thousand pe na me de ama wa high dan enso balance na ka na wo di so what you say ana me de thousand abedwa formram why adey gani ebuni aye ni achamfo onum ofa store utimi komini ho utimi dimidi kwache mo eji anwa bibia me ko a me diskaja me blay se me ko ye ho mafu mu ko ye adwuma me diskaja me blay ko gi top money wo se nkra na ba be gi top money tenzi de oso ne de froka no anfafra kra no ko de tenzi na froka wo twena so a o ma ne trafie 2 days o ma ne school ade o be twena so aso twen no o ma kra na ma school 2 days na ma na wo saba dwom beton de waka wa suma kra se wo mla me blay ho amadi 2 days top money na o senke de ma no ensa family no mfa nkofi na ka kra ko school na se wo so ba wo hu wo di ka fia ye twena so mani ja school wa blan so ba top money no maji mfiri wo ye twema ni ja school so twena fi oba de acha be akra mama osimenum akra me da se o de asemi ahase ebesi sabre nyina wo ayo nimsam gani ebuni aye ni atiefo entie na afi won mo so a wo mutie entie se yenye wo ha no ye tayasem ye ntai nipa awrai na de na asem edi kan ba ye se de ye ka no emfiti ase na krachi ye me masem se o ma onkasa enze mebiri na afi wo be kasae no no wo hu se ya boa no aboa no ntine se asemba ne efre wa e wo se de wo ye bia wo jai na aba na so be kan famu de on se o kasa na no ansi kura e na Krobea de yen nim asie nti wo gina so aka chenze se oba na kasa de a no ye boni ayefo edu bi se krachi ya ama ye nimu adanse ya enka asem we ga bede no watimi agina ne Krobea timi agina ne nam aka se de wo ka na oboa wunye no kwafo endiduru ba bia ye ni ba akofo afanti asemba wo so bra na be kire wu mu wo so de dikrachi ya oba ye ne eso abamfaso e de ama ne efi se kwan bi so no ya be ya dansefo ewom diwa wutie no fire adisuya na bibisi na oti udin abra na ebi kura no a na ebe boawo afa ya wura no ontie enye nipa ba akofo na wo ba ne science enye nipa ba akofo nso e na hweba sente saa so saa de tie so de na nse se enkwada no ba akofo nchen na omotena
ya wo ye ne se o ma omo nko wo wura yi nchen bio ona onkwa na wo nkra no ne nyina so no enye nyina so papa se me frɛ ne se nkwada na ama no wadidi matem enti nkwada ne wu enkwada no yade ne ba wo so wa nkasa ye mu na kyerɛ se akyɛ be ma ne se ne ho nson no wo mutibra tifie wo de wa ntumi afo mo anko so ya wo ma o eya wo ma wa ntumi amfa wo mo anko ena wo no abefa wo nom ede wo mo akọ ene waka kasafo akyerɛ wo de yagye atom kasafo na waka akyerɛ wo na ne nkwada na yare sa ne de yin ya enti wo di kasafo a waka akyerɛ wo na chi na wakofa nkwada no ama pania na wo mo wo no wo mo jai wo nso so a wuni sika a wo de wo mo bɛkɔ efisa nka ba ya nka na adi kan yeye eni jese wo wura ya kasa atiawo enti nkwada no ya de na enka wo mo so oba o me ba o krache e de na ba ya wo kasa ti awura no oba efre wo bisa wo se ade enti na nkwada na duru Monday no o mo ma ya kasa ti ade enti na kasa atia no papa me se wo boa wo to ofre wo no de na si wo frɛ me ko no frɛ ana manfa na me frɛ no ene obi san se nkura no wo hin edu ofre na o ka se nkura no wo hin me fa man ba ne kasa na me de man ba no de ma akura no ene one ne kasa ene wo yen se o mfiri wo mla enye se obeto no dia de be sinye wati ase o mfiri wo mla enye se obeto na obebo no ana me se wo boa wontime mo enso nkura no se o mu gide beto o mu suro maame no se bia no ma ntimi am protect no wo kwa maame no so be de bebo no ntimi ma na me se wo wunim se me sa nkura yade ntimi sa nkura yade na me fa mla me wo ne recording wo ha so mpa me ma me yi me phone record me bo am tie ensama me ne kai edu oya no kasa me man kwa ne mra ana me se obi a wo yale no po da ho na me bros kama no obi ya na me sane ade me man kwa ne mra se ade ya wo yi no ma nti akwa no na wo de wo ye ne abodam sem ene me kai se akwa yale me sane ade a na me mana ba wo ko yi no ma twafri dam nti akwa no fa ne yade ne mra me yi no ma no na wonya pane ne wo ene abodam sem nya wo mo da man kan kasa asem no anu num no ka se me di na tan ne me kasa man kan na me boa ko so yedam bo sem se me hwa akra ne wo yale wo gi tum akra ne yale wo se fa akra ne bla wo ma boa me na me nyimi no ma nko se wa me so mu yanyi no ma na enne na wo se wo ba me so mu de kompia so wo ba na me ni ba so yale me sane ada akapa ne ba ko be tai na de chie no yi na nkra ne ba wo no mo anu anu to kan ne me ka se wo boda mo da man ko kasa asem no obi yale akra enti no wo de se wo didi watam a enu nti nkwada ne ngu ho na maduro bibia ni wa hu hia che nkwa indika wo de nko odi watam wo bo mpo aka wano tum no hwe gwada no e mo ho nto no mo to mo akofa wo mo ena wa adwen ya wo se o awura ya be fa nkwada no o ma mo mma wo nche bie no o ba kurom no ameto wo mo o be hu wo mo obi a wo se o ma me hu nkwada no ena nkwada no so ma me hu wo mo ena odo mo siesie ena odo mo dwan ntimi so ma ko hu wo ma me so ma fa wo mo we di o ba ye wo mo ho e tire se wo hwehwe wo mo a o be hu wo mo enti nyina so pa awurai wade kasa asem ene sei hwe ene ahoɔden no me na me kan esa aho ayi akɔhomabo eni mesha o wunti me nkasa Krobea abo 100 cedis a day enti me obo ade akye me ne Krobea ya adwuma baako enti chinchini a me so me 100 cedis a day o enti obi bo 100 na obi bo 20 dia ne so obetumi no ene obo efise Krobea Asante kotoko se senia nantwie nya ne pompo ebo no saa so na ntontom zo nya ne pompo ebo no hwentontom kese na wahwe ne ho ne mpompo ebebo no ne nantwie so ahwe ne kese wono so ho ne mpompo ebebo no enti di obetimi no wonya bi na woye ne se enso se ne awohwe a enti se ohwe nkwada no woye bi krachi yanim ha waye bi oba ye edan no wahan dan na ma na time no nso ye na wo se wutuo na mo sese ya wodi ewo mu no oje se sika na ya be ma na sika ena enso se wo sa akɔ han ena ye se won say no azin so the balance na wo die na ye ono ne dia ena wo sa de ka we ni ho endu ka say 1000 pe ena wo de ma wo a ye boni aye ni na kire say anya bia wo gye atum so be fa nkwala no wakɔ wo mo pane obusa nkwala ne se ane so wana anka nkire wa wakɔ wo nkwada ne pane ama wo gye atum se ampa it means say no so kura wa ye bi oka se sika ni wo pe sika no onya aye no wa ye firi se pane no wa wo mo ba akokora watu anamon efiri se wo ya de ne ba ne se busumi ni a wo te ho wo atwi anko papa be fa mo ko wo mo a wo se wa anka nkire me
edi gisi wo je permission free wo say me de me ma no eko hospital wa bra wunim say o mo yare edu ba bia e ma bi nyiaye na nye sika bebrebe no a obetam he nyankopon ne hwe nipa obie ni wa na konhoma so ne die enti bema bie ni obetimi atue sika senia wo ba na ohwe se ka ohwe se eke bia da bia be 2 million naka wanya bi naka ono ankasa nso so enya bi enti enya 2 million nko ade ontimi hwe won hwe ne senia ope enya ne ope na obenya sede na ho odin tie no wonko bokro no wonko kum nipa wonko jisika duro ne woye adwuma ede a de obenya ne ho na obehwe na obo akonhoma ode ka wo school mu anya de ebinsi danie se akwada de ka wo school mu ebisi da bia endi se wo yi krachi o kasa ansem we ya ye nim ha de ye hunu de ye betimi agina so se krachi ne famu dia e wo so wo ye de ye betimi dia dance se wabon ho modin bi se wo beye empo etosini kura de hu no ye ka kire ne se wa ya de na emum onyere ne ho na ebia wo mpegem ana onyere ne ho nye ye nnia dance ye se de ye hu no se krachi wo nye hwe wa ye bribi akora medase obo Eddie o Tilly babe and was say ya asem o ya asem na ya Krobea Asante nana kwasua kwachew and was say nana mon kanchira krache no onyan kwada ne ma no amfa at the right time en kwada na beba de obayi ye die nana wo guye mba ni mase dodo adai Philip Kansa no se akra Krobea na hote say yankopon ya dom krache mehoye na nya abotra dabi eto de bi amom yenka no kra mfa nkyire dipa me se he me manim ano me de dokra no beto ani ase me de beto ani ase oya papa eye ye bebo ye nsam di amawo de wo ye ne nya ye be ka no kra no de de akyerewo and happy birthday to you udi de brodebo and brother when you feko edi aka onfie ho and ye wa wodai osrese de se enhye wafunuma ade bia wo bo ho mpa ye ya de pa no odomankro nyankopon mo awo na emrem na wasore ma Miracle Gospel Center for and one more happy birthday asre nyankopon hira and awie na onomo ede amawi eya asemu etifo eya asem me se he wo ye oba ene ye kan ye kan wunyi kuna ya hyase yi kuna ye ememe bre na no aba ye ikode da bia me de be ye reference ne kuru twa anyaka be ma no konya akwanhia wuyi oba ni hunu se nkwada hwe na fom wo faduro kana no ka frank kwada na nkoku abusua ni nyina so mo nkoka be ma ne ho nye ne ba panyina ye wa de pie be ka se me ma me ama yedura no ma yewu a nkomu nyina ewui ne etam wo no ko hospital onim se me ma mre on me na ba ma me se na me nti ase me papa wu ntemtim na ba ma wo boa me hwe me pa kwadwo breja me bodi an ma pagya me mu yankopon fam na ba ma kransie yi me ko busa me na ba ma ba wi ase ame me so ye de me to me na ba ma nti wasi me kunu ana me se na yen kwara teacher gbovi se ye na enam hia esese ye renam ne tumi nyini ye na mahu se ye wofufu a ye de nam no bebre de ma na ba ma adena yen kwara no mama ye mum fili me na ba hwe manim se udie mieni di nwie na me nkyirechire wo mu ye didi wie ye no curiosity na me ko bo me kola me de me ntuma bo me mu nyam board wo machi sa bre ne ya bo jefuruma ye te ho nie ye dwa ayi apem edugum totukusa na ye die ene wo kire me mu se edura homachi a wo nana oye dai nam so osore otia hesuo okwafuum oba ya wuhu die osonioma no de aba efia hasika hwan na eyie mesena na bema edura nyumre no oba no adware wi a ya wuhu so oye dai me nana nso no wo mfia akonwa bi enti wotambesi ne pono no na wadwedwira dem sei se wote ho a waye din ni nyina ye nsem waranko enti nana ba se ye de sa nam bebrebe ne ma nana bema ma ne wigu na de so ememe bre
sa wo ye oba wadama na anu fo wa ye nua ba fo wa woto pa no ewu Otec FM ha wo se oba se wo sika pimpim 100 billion wo billions of cedis be ma de 1 Ghana cedi kura fra emu odu be ma sika mu odu obi te ho a enei wo be ma nya dabia wo yie bia 50 Ghana de ma wo se on hwene ye hwede we nya hwede we ko be bia se nipa no wo nu nya 100 cedi no ko se nipa de ne ho ko ya mu nya ye mu binom ebinu ye mponya ye fo dodo abaya we ye mponya ye fo be ma we wa hwe ya ge we wo penasem we obetumi ama na dam we ge we obetumi ama na dam ko wa hwe obetumi aye bibia provoke wa wo hu me betia mo fa baby wo di be tinchinu gwen wo da ho posin so nka se won na titi wo no anya asem ra chehwe wo ye wate ge we wo pe onamu. I'm telling you nana bi wo hote say akwa Krobea me ho ye ne de inu ofi na mbu ofu eche wo de wo ye areho ambu ofu pa areho nana bi mintimi hu se ebia ne wo bure ne nya ne ma well enya ne man so akan no so wuntimi ebia ne nya ne ma dis ofi so be ye die na enka me kra ne me support no adai onye die ne no hu nkwala no se ni mu jana do ba na ye na etan adai etai pa enye fe no ba we die mama en samaranko watch ko pressure ready ya check no we go ya ewie my na bi mlo ni bi no na Krobea beda wase na machia watiefo na ufufuozu o papa ona na fufuozu ya o kan na ya mkobuza ye me maame akoho wakubida aza me papa tini ba bi na me maame tini ba bi tini eso aduane ne ko papa enkunuane no ka kire ne se me papa aduane enam oyegum papa so ne mfa nkonde me mfa nkwacha na minyi ye na mu sese na bi jimi se na ma jimi ne odiwe Krobea nya easy nyanku bi wo ya nyanku onua wo United States of America sisi ya no no de boa ye board ho no eno so ya wo de ye na wono ne yasoma no no akosue bag na simfikire se ne papa nam ne dooso enti wo yibiwi ana ye che no na love so ai hwa ye hwe no ze US hwa ye hwe no agora dia ne bre ne papa mu Maya nana vino yedi be mogu anya no say ma che atiefo ne ahwefo ya jonso ahwefo atiefo pa nana bi obi a ya Onyankopon de enam yade ache no ya obo hu dawru da wo Otec FM ha no obi oba frem de ya na yi se enya hanko na mekasa na mum no se nipa ba bia nipa frem no so mo ye be apema emu be 99 de na mitie Otec na mitie Otec powerful na me Otec ya na abete menka sure edimi siramo eyenam yade ehu eyi na Yakopon de ache me se be ma obema mu hihyew emu kekawo enzuo pifirim enzuo pika ama wo mema yo asai untimi ni oba enyinsem obo so wutimi fichi oba na wode bo ani ana no wesane no obi o wa gya ne nsansa obi ho etese nkukudwie ne nam ne ho obi ahemfie ho oba boze na asisi ne ba no so tese pimples obi so ne ba na no na gu ensa obi wa ne de ne ba no so na ensuo epie firima ensuo no pampan wo mu enya nika oba na ba ma ya wonya sa problem na ade akọ wompane akọ hen me ka no kra kirewo se de bia me ka no doctor ya won wo konfano che ya wonya problem baby aduro be na je no ne obi ko na nim ano no watwere na nabi no ama na kọ otiko heba shop ne koto doctor no nyame nhira no ami wose no otimi shatade shatara na nkukudwie ni nam no ho sa wa bre da wo ne me kasa no osu sa wose na nabi waduro no Nyankopon nhira wo ne me ho atomede a obi mfa sa problem di bi ba because adura ya wonu nim bia wanom
amfa oh nti o ha na obi afrɛ me kɔkɔmfa no che na doctor bi twere aduru ma me kɔtɔye na me no ya aduru no ye pa na number ɛwɔ ho na me frɛ na me say yes o so ka kyere wonu ya eti se nam ya de na ye hawa me de me number na eto mfrɛ ma mfa number no ebia na wote kam who see from dia won't ase me sorry afrɛ me na me nkyirikyiri wonu me number no ye 0549 0549 99 92 53 0549 99 92 53 infection doctor na na bi say infection bia da doctor body a kire wo ema wa wosem entimi njeje obi ho a wonyinse wo de wotimi anyinse kura na asai obi nyinse bosome na enum na asai yesi nsu gina kura no ho aduro no onuma eyi sansu fi ni firi wase ema wanka sauti mu se niam epie efiri wase akatoa no ebeyiyi ni nyina obi ni obahia na ne bema no ho no ase nkunkunte ya bo ho hire just etena so cha ema wa wo sem nyina so otimi wumpa wo de yade na ma akola no abusua bi ha o mu nyina dware wi a o mu keka wo mu ma ba ko efu Otec wokoto adaka woni na busua nyina anom ye wo se awofre bos na nabi he ahun keka no de he de mi hu bi cho he besefo cho kanu de ye gware dia easy yes efo adro ho wo se wa no badro ma wo mpande na nko but onum badro so koto wankatin ena o munyina abusua nchemfa yes wo se wo bie no wo tin hu bi wow obi hu nkeka no it is an infection hawa adro ndi na bi go heba mixture na ato adro na atopa ye ni hwem yitupa ye ne fa nsuo no ma no pa ne anwumre me ka no kra kirewo infection bie no wa ye betima and atra woni peduam ana te typhoid mwa ni nyina da ebe firi wo so obo wa infection bo na didi awurawura ni koto dwene sisi ama na nisu ye ni wisi the nine wo disi fom ase wotia fufufu mu bi da sori a wose mensa me hunam nyina ye me ya eye mwa no ati se aburo na se aba ya akokona abamu emwa ni didim ewim num na nabi go heba mixture abusu wo dwama so ba bi etu nro biara ye to nro uko a wo so pena nabi na mo amoto ya na mo sa akopeto paye no to paye ni shem obi wa wota wo se me na nabi wo ke se to paye kan so ko ye ma me ensuo no nko a me se wate ya no wo se da bi me se tia no to paye ni shem ensuo ni ho okay o di benu bema me srew o bema yes nse woni ma hu hia wo bema ese kwabra ni didi ni ntirimu a eye wo basa we ene wo bema sensen wanim ada se we be mu aduane ana se we be mu aduane enti wa infection ma wo bema yo atofom team hwehwe machira kwai obenum infection de no de na bitufo obo wa otie mi wo se an powder no onum we ni bi infection de na akono powder na eti se wo hwie nsu agu kurachi eye de ni amwa no de wo system no mu enti dum infection de na mwo no mfiri wo system no na no mema de ne ka ho na de be che be hwe wo bema de we be si aye e bia wo na ho kama very good bema mesrew so bema be firi wo nsa ene nka wo dwuma mfiri wo nsa na bema wunya sika da ma na bema nya adwuma ye ka mema wo ka ho wasem omobo wo bema ho odin kura na adan na ade awuo enti ye nam ya de ho dawuro na mebo atiefo pa mo amutie me daa no na mokoto aduro no bi adanse akese a ya mu hu no de danse ya na wo mo so ka kire nkrofo nyame nhira mo amoye sa ade ne pa obo ho hu sa ade bi ya onka nkire nua da bi u enya anka abeka na ye so aka na nua so nkoto bi police panyini bi wo se won de toma ne boss no wo se ni na bi mi ara mkoto bre mi mpanyimfo o tuka no wakọ promise eba no wakoto no de ama wo mo am se nyame nhira wo enti wa wutie mi adam yade ama wawo sem insisi so na se wuntimi nyinsen no hwehwe na bi go heba mixture be ma bo wa ne hunsuo no entimi mfa ba obetimi no obahiem but ensuo no ye euro bi entimi se no maduro ne bi obema munsuo bepi de firi wo kono oba ne ntebe ka cho se wanyem no wakasa wo se Nyankopon wotumi
na bi me sade number na ma me be sore okay afidie me se bre no ye bubu no tot de bia me kaso se di ebre we nyina ma me obi an kasa kura na me nko amisi so di krodo na se aduro ni nya enye miti kakra ya me de kasa yi ukoto a da bo se eya na se nye kono abanche ne hwe ade na bi number na 0549 99 92 53 0549 92 53 o pedudu atu a uko PFA o tafuni road ubenya bi uko Coastal Pharmacy ubenya bi Osons ubenya bi Hapme ubenya bi Korenak ubenya bi Fredmans Heba ubenya bi Dani Heba ubenya bi Apidank Heba Misty Heba ebi ho Amseba ewa Abrepo Junction Tinatet Heba ewo Sufulai Tafo Top Amazing ohosu bi honom Otec FM efie ha yete kasai emema de no powder ni nyina me di bia ba fie ha okay mafo ba ha saa so mo pepa de no bi omunya di bia ba ha any infection de ni nyina wo ba ha obenya ni nyina ebi ho ato okay ena oboase okọ smart heba ero oboase tutuka boss my chemist hosu bi honom oboase boss my heba bi ho anti ama ya mama Kate ya wonso wo boss mine yeah pharmacy kese na wo boss mine mama Kate wo ko ho a hosu bi ho no be kwai fojo ho bi ho ena sahwi babiani afa heba Jova Witness for Junction so ho a hosu benya bi eni baabi bebra ebre ni nti mintimi emubodin enti baabi awon frame na bi menya bi wo imema direction aduru me ne se me yense me no bedin koma ebro so na bi go heba mixture infection kwa ho adwuma na eye eno de se infection how de uni problem isade me number na ma no masore fama me number na 0549 99 92 53 0549 92 53 Yankopon shira won so ami da si bru arafo we ya nanabi panyinipa e nam ne nsa so a nanabi go heba mixture no ehye adaka sunflower da ho mu na topa ye no enso hyemu wo ho se unya nsuo no a eya afa memene topa ye no na wo ye ne saa no kre mese wo se ebeboa onipadua no ahoden sabre na bi asore enti frɛ no de wonte ase no obekire mu nso de amawo na mesrɛ se wo pensu papa enso atu ewo fie hɔ a wadwuma mu hɔ a ensu adwuma na apɛsɛ wo ya ɔno mu ebetumi atu nsu papa ya meka di ho adanse de akyerɛw eye Volta Drill Limited for ɔmo ni nsuo tu kyerɛ sɛ ɔmo wa nimdifu etu nsuo no ɛno ɔno mu wɔ mfidie nso a yɛde yɛ adwuma no wa man kwankyefo ni bia betu problem abamu afrɛ yɛn yɛmra mesiesie ne kama mfama wo obakumase ahodwo da abanya ye main office ne wa ha ukosumya tachiman doma oba Asante mampon oba Jamase okọ Kofiase okọ Sechedumase adwura eho nyina Volta Drill Limited ye nkurabata ewo ho ba bia wo pese ye adwuma de ma wo Ghana ha bia no gye number yi na frɛ yɛn eye 0244 299520 and 0266 43 2210 and a Citrans Investment Real Estate Limited and you anomni adofo yede se wo pe ejapadea manso nkeka wabia ni ho na ye very genuine na atwa eye ni eboa wo sa kwan so se ya asase na wo pato o pe efia yesia wie dia fe ni yesia yensi wie ye dia godube wo de se ne wo pe wo dan no se wa na pe so to aso ye ni nyina no de fa hye Trans Investment Fonsa se nso wo wajapade bi na wo pe se wo ton edema obi a eye genuine ye ne be ye hwehwemu kura ansa ne agye eno nso free transfer na ne wo monkasa eye professionals ene ye adwuma no entinya de ese yede wo koto haw bia mu ana yede won se kwa akohye bu bia ase ye ka kura ye wajapade bi no wo ye nsa ye ton ye wo 5 bedroom house e wo Kumasi Jinya ase ya ye ton ye wo 6 plots of land
edakote KUS ye chi heya eno nso ye ton ye wo 2-story building abrosan ye to aso a 13 bedrooms eni wom e wo Santasi TUC Kumasi heya ye ton ye wo 4 bedroom abrosan ye esi no ye nsi wie ye flow fa jafa eno nso Kumasi heya krono mbosie heya eno nso ye ton entu de wani je ejapade ye amabobo hu a si transfer ye na mesi ni eje fra ye wate nenkita ho bi apesi edie bi yeni eye 0548 18 1000 and 0241 19 8922 and the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos eye nuomi ensa ebenech heba afo ediaba na sani ya medi nkia kachira no onuada sani a wo pese wo dwene wo nipadua na pom den ho edura ebeboa wo eye the fearsome 3 edura wei ya ye se emeboa ye nipadua na ho den enti wutie mi yade biara etew so a etetew na haw so opese nipadua ni gina brania ya to Hepa Plus Pavi ena Plasmos enu ye wo bia nsuo ene wo bia nso topa ye baby eto no bia nso kwa abenya bia numbers eye 0542 77 8572 ena 059 13 67 898 onyame wo ho heba onom na de basa nupa no aba edwaso ye kan sa wo ye be ma oba na wutie me oyafunu yade ka ne ho efie gya adum koto basa heba capsules onsabuo munye ana wa ye mrempam koko bow epai na efie gya adum uye obi a cholesterol wosoro ana se wa ye mrepa wo mpam unya basa heba capsules na se wo memene a ebeboa wa ma asundua ba fie kama ena wia ye kan ye wone ointment so basa heba ointment se wo de srasra wo ba no a ema akwada ni nyini ya de boni bia ntumi ntu akwada no ogina ne na so brane ena wo panyini kakaja oseye nipadua mu ya wo honam kankan na ntemu apropro ebeyini nyina afri ho ama wo nso anya hoto ba bia to no obi akona akasa wo pe basa heba capsules ene ne ointment ya benya bi ye number ye 0244 26 77 25 Eradi fie Heba Center Dr. Mankwada no obekumase ha krono mbosie Red Park ahana papa ne wo ya die bie ha wo no si tokro no edani padua no munko ade wo de aduro bewuram enti wudie ye uti wudie ye namu yade emoja broso ana osa wudie ye stroke wa ye mre wo mpam obe ma adwo wo ye ne hwienye ye wuntiri mu twetwen oba wo pawo ana wakoti namu yade bi etwere yade na etete wo branafa wade so abewura awurade fie ha ubenwa hoto doctor number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 eja kwa ame akra mame nasi na menchia oba bia ni kunu yade a na ni so otimi ka medasi bia so memo munyina ha pa na Ghana manu bimu na se oni be matia na adwene nyina ne se be ma foforo nya na nko be hwe na tene se ne be ma na hwe no sa na madwene ye omo na esogu o manum na omo kai nti yobu ka sembi ebra yobu ne yire didi ya fili ya nso hwe baaye no nso ye se etugo ogu no oba ne ko ne cheka katere se wo da se tumu ekura mu die sisi ai dum nyankopon na nka wu na yobu yi na no se de ma dwodwentie ni bi kasa no sa na wo kasa no wadi nyankopon se ma de ni nyina wie o afa de ya oba kakra bi a wo se menum nyankopon na mewu wo hu se de wo yi na no sa na tie nya nipa nyina na wo so wo ya de ma o mani so enya nipa nyina na wo sabi wo ya de kire o mani so da nti me ka kire nipa nyina se obi ye bibi ma wa ya akai bonua ye ya akai da bi every say abantie ye abaye de ni ba ha no they one ye dia sem ye chika kran sa eto da bi a wo sa papa yi wonnam fam obedu na nanim fifire pa obedu mpo na bia ya po amane o so me de nkora no sika no ba na me pe hwehwe mu kwana na abaye yi yare yo se papa yi ma na hwi wo yare ko da yare sabia onye sika nkoyi enyini ho wo san frɛ be ma ye wo se onye hwe ma na da no wonna wo frɛ no ma wo san bis kama wo di no nsani pe wo hwe ma wo da no wo yare da yare sabia o sabi nya ne mpra no nya ne hwe no ma na no wa wo keke wo yare da yare sabia o ya yi wo se kofie wo nyi sika wo de betua wo frɛ no e ka kire ne se krache maka ha o enam se nkwa no wo hospital nti ablanta no so nya sika no e sende ma wo na yi free hospital yemi sa no
why the use abaya free hospital no nti we nyina wan kai na se no ti make say onye hwe mame se onye hwe okay 10 million one thing free dan nim say won dan be mana so 10 million per resource one thing free se fie wan dan be mana mana kodema yen kasa sawo so bi ya de ma na se wan kai wan nyina ya man se ni din obi pe be ma we bi ma na we bi ma no obi pe be ma we se de bia na ni be kuni ma ho ma na ye bia ma no wo se wonye tie woni ne kasa wo se me ye adwuma wo ye adwuma no pane na otimi wo ye koda yare te so o twen se be ma na be ba mi wa wo se wo ye adwuma nti wo sika na wo de den me de me ye adwuma o nya ni sika 1000 pe na wo de ma me 1000 ye panka wo de ba ya na wo se me nyi fa 1000 ko nya me han me dan je mu ko te se sika no ko wo se 1000 so nya wo dia nti adwuma na wo ye fa so be na wo so wadwuma na wo so wo ye no me fa nkora ne ma no won kai wo se nya ni ba ko pe na ewo enya ni ba ko pe se the whole right won nkora no so no be ma wo so equal right wo nkora no so won so en ma bi nti se wono so nkora no ma ko a be ma wo so nkora no ma mako ya ye ba ya ho na hwe wo pane no se am ko wo ye aka ba ko o munya wo ye o mba wo to ma wo so mba nkora no ba ho no wo to ma wo ko mo won nansa wo nkora no be du ho mo to wa na eya ma ye ya no nkasa ntie be ma sa wo be ma nso ye nipa wo be ma ono so ye nipa eto bia na ya my how ina ya de begu yeso so papa yi won ko menya se o dada jiko didi o dwene ne ma ho eto de bia me makona dwuma mu da babi o hei wo hye ni dwa no se nya ni agi a ana se wo a wo pe bia ya onye dwuma ho da se wo no babi o hye dwa ya wo de adwuma hwe nkora no se onye ni adi pa na wo ditu mo ase o pe brabo a wo timi se dwa ho na so ginemu a wo de adwuma ma wo timi nya bi de ma wo na say o mama hwe won hwe mam he a week you no papa over scan my ya be inji room o timi friend sa e mai e ba na o say push am nti we nyina anso wani say o ma hwe da na o de me ka bibia kire no o hwe yi de wa yi o hwe yi wa say wan ka papa we ansu a o be ka na ne sigu so no sere medase bro na wiai ababawa udi di Janet owusu oba Jane ene wanya afeko edi aka onfie ho na se kire nkwanta bi se otosom yensa se kire krumi hinua ne ho na unua se ene ye wa wodai Jane osire nyankopon ne nananom nhyira ene nkwa tenten ede mawo happy birthday to you, god bless you. Ene se cheduma se Community Bank PLC ye ka kire se wiye dwadini oya ankurankura adwuma wa adwuma uye obi adwuma abanye adwuma ope bank ya unini bedi dwe beboa wo a eye Secheduma se Community Bank PLC baby current account, ordinary current account, corporate current account, savings account, susu account, me bada achi account, fixed deposit, money transfers ahodo ni nyina no Secheduma se yebi na oni edi dwa ebra wakwa ahu ye mo no ye beboa wa bo besia se kura de ye de transport loans aba ebeboa wa ma wa wanya oka wa ubenya opragi atwi wa ubenyu abobo ya no watwi enti wura ye branch bi ebe wo mu uko Secheduma se ayi wodwem ho oba adwira ye be GPRT for da no oba kwa abiri Kenya se ye wa abrosan se hwa angunaga ye woje medwem ho abo ye post office na chi tafo ye ben club 600 edum ye boss FM chiri ho mozongo nso ye wo second station enyina su chechire eni edidwa nyina no ye mobilization centers nso ewo ho ye numbers ye 050 168 2737 and 050 161 7924. We are Sasu Eba Center for Kubi Eba Padano. Bema, so ye bia, Ebema o men semojina. Bema, we 2 minutes. Adi ni mwaye mre ase kuntumre diakeja. Wa to be on say we men semon kase. Mesra we natural. Ye powder, se bigu nsuo de dedi ana afafra kube nsuo. Kanu na nom. Baby etu no bia kwa abejabi. Oba Otec fi akra abejabi. So for some one de duru yaba the number 0244 166 602. Ora nya ho abotre hate kawa komato ya muate sani ono ba ya yeta nachi na yeyoma no masumdue ba ya no saa na wonso aba ye beta wachi ahwe ama asumdue nso aba wate hweye na wanto wonsa
emfa ba nkoto enkodia wu na wanhwe ya wodam a wote abontimponie na wakodam o mane bebre ate yenhia wo kire ho ami onia awiai esikuta ugidiem medede Krobea na Yaw Asante mabedwafo nyina nyankopon hyiramo from krinkrin to krankran Dr. Cash bema 10 gramo oba betena se di dwabre mu aba na wiase de yeye bia na bekwa awieye yo ma wani na ho meda wase